ababaawa no, na nka ababaawa no bɛyi n'ano, ɔbɛkyerɛ court sɛ asɛm a mekaeɛ no, adanseɛ nie, adanseɛ nie, adanseɛ nie, anaasɛ o, mekaa no waa, menni adanseɛ biara. Enti na ɛwɔ sɛ nka ɔmampanin ɛɛ wɔn tiriti asɛm no, ba ne ti anyɛ yie. Yɛtiriti no sɛ ɛyɛ criminal case ɛwɔ hɔ a yɛde ababaawa no ɛɛ ɛkɔ ɛyɛ prison. Enti mesrɛ wo, wohwɛ a na wahwɛ asɛm no yie, fi sɛ nyɛ biribiara ɛna yɛhu a yɛka, nyɛ biribiara ɛna obi post a ɛsɛ sɛ wode wo ho kɔgye. Me social media me menam so yi, me me mehunu adeɛ bi wɔ hɔ a mehu a, me memfa me ho nkɔfɔre mu, me like sɛ wate aseɛ, me mfollow. Woyɛ onipa a sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnyɛ adɔ, wonim kasa wɔ social media so a, me mfollow. Ɛno bi na na anɔpɛ meka yi sɛ company a wokeep no, hwɛ ne yie. Hwan na ane ne nam social media no nso koraa no? Hwan na ɔyɛ w'adamfo ɛwɔ hɔ? Ɛwɔ sɛ wohwɛ saa nneɛma no nyinaa yie sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aba. Nanso wei anya asi. Camilla deɛ, ne ti a yɛyɛ ɔkɔ. Momma yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so. Afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a mepɛ sɛ meka wɔ saa asɛm wei ho, yɛwura mampanin, masɛm a meka yi, sɛ ɛduru w'asom na wobɛtie me deɛ a, anka wo din nti pɛ biribi ka na nka ɔmo nyaa ababaawa no. Yɛwura mampanin, masɛm a meka anɔpɛ yi, sɛ ɛduru w'asom na wobɛtie me deɛ a, sɛ yɛrebɔ wo din aka sɛ ɔka asɛm wei fa mampanin Mahama ho enti na yɛde no akɔ afiase no, ɛno nko nti, yɛwura mampanin, ɛbɛyɛ yie a kafa w'ano tom. Even though court no de ayɛ n'adwuma, asentence ajail no, nka fa w'ano tom na yɛnhwɛ kwan a ɛbɛtumi afa soɔ na ababaawa no yɛgyaa no. Na ɔmampanin, fa w'animonyam ɛne wo din pa ɛkɔ ahomegyeɛ mu na yɛamɛbɔ wo din a mɛbata ho sɛ asumasi kɔ afiase ɛnam ɔmampanin Mahama nti. Nti sɛ mewura m'anim asɛm yi ɛto na sɛ ɛyɛ ade a ɛho kwan wɔ hɔ deɛ a, nka nea ato ababaawa no, wo din no nti fa w'ano tom na nka yɛnyae no. Wo din no nti fa w'ano tom na nka yɛmmɔ ne kɔkɔ. Wo din no nti, sɛ ɛbɛyɛ obi ankɔ keka biribi mmɛbata wo din ho nti no, fa w'ano tom na nka yɛnyae no. Obi fom kum a, obi mfom nwa na wayɛ manyɔni deɛ saa na ɛbɛba. Wayɛ amanyɔni deɛ, wakɔyɛ panin, wo tiri ho ɛna yɛbɛhɔn akuma. Enti wadaroma sɛ ɛbɛtumi a, anka wo din nti, wo din a ɛbata asɛm no ho nti, anka ma yɛnyae no na ayɛ nsɛnna hɔ. Ɔkyena bi asɛm nti yɛde aka sɛ asumasi koraa yɛ adeɛ wɔti a ɔmampanin n'abadayɛ ne n'ahummɔborɔ nti ɔma yɛde nipa no ho kyɛɛ no. Ebi asi pɛn, asɛm foforɔ ɛkɔka asɛm tia ɔmampanin Kofoɔ, yɛkyerɛ no, ɔkaa sɛ yɛnyae no. Ghana ni bi ka asɛm tia ɔmampanin Atta Mills sɛ wɔnya ne baabi kɔ, ɔkaa sɛ yɛnyae no. Megye di yie sɛ gyae a yɛgya no no nkyerɛ sɛ yɛnyɛ bio ba. Mema dwen kyerɛ me sɛ ɛsa no a wadi kanfo atwa ato hɔ nti, mewura, sɛ m'anum asɛm to nko ade na wobɛtie me a, memmu animtia. Wo din no nti fa w'ano to asɛm wei mu na nka ababaawa no yɛnya no. Anyɛ hwee, ɛna dodoɔ a wada police cells, ɛnora da a ɔkɔ prison, ɛno koraa mpo sɛ n'aso te asɛm a nea wahunu koraa nti no, megye di sɛ social media koraa ɔba a, ebi a ɔnkɔ hɔ biem. Anɔpa yi masɛm a mewɔ ka nie, but yɛbɛhyɛ ase akɔ ahoma no so na yɛabɔ nkɔmmɔ. Nsɛm wei aho ɛwɔ sɛ yɛsua adeɛ, ɛfiri sɛ Ɔman no, yɛntumi nyɛ ne sɛdeɛ yɛyɛ no yi a. Wate aseɛ? Yɛntumi ntena hɔ na yɛama kwan na obi a ɛyɛ deɛ ɔpɛ. Social media sɛn ɛna yɛyi no ɛwɔ hɔ ɛnom? Meyɛ m'adwene sɛ mekɔ social media no so deɛ a, masɛdeɛ ne sɛn? Me responsibility ne sɛn ɛberɛ a magye atom sɛ mɛkɔ social media so no? Yɛbɛkɔ na yɛ yɛakɔ akɔdi nkɔmmɔ a ɛbɛtumi aboa yɛn ɛnɛ anɔpɛ yi. Adeɛ akyeɛ bi a wode hwɛ ababaawa yi, number of police a yɛ yɛ yɛayere no tan te sɛ deɛ yɛrekɔbɔ Yesu Kristo asɛnnua mu no, sɛdeɛ na yɛayere no. Wodeɛ bra Sompa Facebook no so, bra bɛhwɛ ɛberɛ a yɛde no kɔ court ɛnora no. Hwɛ sɛdeɛ yɛsi ayere no tan. Abusua, fa asɛm wei tu ho fo, fa asɛm wei ɛbɔ wo a wo ho kɔkɔ, fa asɛm wei ɛka sɛ deɛ ato camera nti social media no sɛ meekɔ hɔ a, mɛyɛ ahwɛ yie na biribi akɔ nkan. Alright, anɔpa yi adeɛ akyɛn bi adwumadie nie. Ha yɛ Sompa 106.1 FM. Ɔman no hefa na yɛtɔɔ sini ɛwɔ the use of social media? Kwan bɛ na yɛbɛtumi ayi social media no ama no ayɛ kama ɛde ama yɛ? Proper usage anaa proper use of social media ɛwɔ Ghana ha no, yɛpɛ sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ na ɛno nso between ɛne ne ɛkeka ho no. Ok, yɛnkɔ na yɛmmɔ nkɔmmɔ. Ahoma no nso sɛsi a ɛyɛ yɛwura Richard Duncan, ɔyɛ district director de ma NCCE Nkoranza North. Ɔwɔ ahoma no so, yɛne no mmɔ nkɔmmɔ kakra ɛnɛ anɔpɛ yi. Mewura Richard Duncan, good morning. Good morning. Na anɔpɛ yi apom te sɛ? Ah, bɔkɔ. Yo, yɛda ase bebree sɛ anɔpɛ yi apɔmuden wɔ na wagye pene sɛ wo ne yɛn ɛbɛdi nkɔmmɔ. Yɛtwe nkɔmmɔ fa ababaawa a ɛnora court ajaili no for publication of false news ɛwɔ social media so, na nsɛm na ɔkeka nya na ɛfɔ ɔmampanin Mahama ɛho ba. Yɛdeɛ anɔpɛ me ne wo yɛhwɛ mo na mo kyerɛkyerɛ ɔman no ɛma ɔman no ma no yɛ ɔman ma papa. Ɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra sɛ meyɛ m'adwene sɛ mɛkɔ social media so deɛ a, na me responsibilities ɛyɛ deɛ wɔyɛ a. Yo, ɔwa hene a meda wase ɛba Sompa Kɛsiman. Atiefoɔ ɛwɔ Bono Ahafo ɛde ne mpɔtam nyinaa ne akonnwa kɛse a wɔde ama NPC a ne a meda no wɔ Nkoranza North ɛndɛ anɔpɛ me no ɛba abɛkasa. Ɛmu sɛ ɛnkyɛ biara na meyɛ Sompa Nkoranza ɛna meka sɛ ansa koraa na ɔwɔ ahene wobɛyɛ w'adwene sɛ internet no wokɔtena so no, data a watɔ no yɛ ɔdea, phone a wokura no yɛ ɔdea, na airwave no deɛ ɛnyɛ ɔdea. Airwave no yɛ ɔdea deɛ, yɛwɔ adwumakuo a yɛfrɛ mo Cyber Security Authority a ɔmo na saa ɔmo yɛayɛ mmara a yɛfrɛ no Cyber Security Act a yɛyɛ saa mmara yi 2020. 2020 na mmara yi na deɛ ɛyɛ ne sɛ mmara yi ɛgovern ɔmo hwɛ cyber digital way a obiara yɛ yɛhwɛ so na yɛ develop na ayɛ kɛseɛ. Na ɛyɛ 2025 yia ɛna ɔmo amend yɛ a sese yɛma ɔmo tumi a sese no ɔmo tumi investigate na ɔmo hwɛ sɛ nneɛma a wayɛ no ɛnfa kwan mu a yɛde kɔ gyina court na yɛ prosecute. Na deɛ ɛte ne sɛ ansa na obi bɛkɔ akɔtena online sɛ ɔyɛ media yi so ma ɔrekasa no, ɔwɔ ahene ɛwɔ sɛ wohu saa nneɛma yi nkakrakra sɛ mmara a 1992 constitution a yɛde bu ɔman no ɛni offline nko a, online nso ɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Nti adeɛ biara a wontumi nyɛ no offline no, online nso wontumi nyɛ deɛ bɛn ɛnyɛ. Mmara wɔ hɔ a. Wo kasa na wankasa yi a, mmara no nso ho. Ɛnkyɛɛ biara NCC efi efi last year ɛbɛtɔ mo June yi na nsɛm a yɛka ho ara ne sɛ according our constitution in the digital age, our collective responsibility. Yɛnim sɛ internet no aba a ɛboa yɛn ɛdwumadie bebree. But Sompa there's a challenge. FM. Challenge Sompa ne sɛ nnipa FM. bebree nnim mmara a yɛahyɛ wɔ ɔman mu ha. Nti no, obiara wɔ n'asɛm so a na ɔde kɔ. Biribi te sɛ misinformation, disinformation, cyber crime, cyber bullying, digital fraud, online abuse, ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa no, wokɔ social media na wonnim saa nneɛma yi nso maake, na wo deɛ wobɛgya w'ano ara na wokasa a, ɛde asɛm bɛbrɛ wo. Nanso na meka ɛna me meka sɛ na nka obi bɛkɔ saa social media so koraa woahene na nka anka Cyber Security Act Act 2020 no Act 1038 no ɛwɔ sɛ nka wohwehwɛ mu kakra. Wahu? Ɛnna woanhwehwɛ mu a, ayɛ sɛ ɛpo da hɔ na wohuri atɔ mu. Wosɛ ɔwɔ akɔmfo, wobɛwu. Na obi bɔ saa afidie yi so a, ɛwɔ sɛ deɛ woka biara no, woyɛ response sɛ, yɛwɔ digital printer, deɛ woyɛ biara, deɛ woka biara no, yɛhwɛ wo. Na ɔwɔ ahene, menka sɛ yɛka obi kasaboa yɛ deɛ bɛn, akyerɛ sɛ yɛmma wo nkasa. But yɛn mmara no ne yɛn culture no koraa kyerɛ sɛ yɛn yɛnnidi mpanyinfoɔ atɛm ɛ ɛyɛ value. But sɛ wokɔ na wokɔ bully obi, wode ne picture akɔto hɔ na wodi n'atɛm, wode ne ɛɛ sexual pictures akɔto hɔ, panyini wodidi n'atɛm na wonni adanseɛ biara deɛ a, yɛ yɛn yɛn ɛ saa TikTok no Ɛ ɔwɔ ahene ne nsa mpɛ sɛnea social media no koraa yɛ sɛ ɛ ɛ TikToker ah insult the president and he was there. No, he ɔkɔɔ so cyber offense by insulting the president. Wɔn ne nyinaa yɛ education a yɛde bɛn aba. Sɛ yɛ education no ne nyinaa yɛ boa ma sɛnea yɛyɛ no soro ka no mmara wɔ hɔ a ɔwɔ ahene bi a yɛhu bebree bɛkɔ so. Na ɛkɔ so a, ɛnyɛ sɛ party bi na ɛtete party bi. Na nnipa no kɔ online a, wɔn misbehave. Ɛna ɛde saa ɔhaw yi nyinaa ɛba yi. Yo. Eh, ɔpanin, yɛda ase ne sɛdeɛ wasi aka enti no, eh, deɛ yɛreyɛ yi ne deɛ ato camera yi, eh, ebi reka sɛ yɛ kasaboa a Constitution no de ama yɛ sɛ yɛwɔ ho kwan sɛ yɛtumi kasa no, ɛno na nea asi nnora yi ɛreka ahyɛ. Mepakyɛ o, saa na Constitution no ka anaa? Yɛ freedom a yɛwɔ sɛ yɛbɛkasa no. Me me kasa mu koraa no, meka no, mekaa sɛ ɛbɛyɛ sɛ ebi adwene bɛyɛ wɔn sɛ yɛkɔɔ so biribi a ɛfrɛ no sɛ yɛ challenge the public no. But obiara wɔ right a wo contribute positively, wahu, wotumi contribute Sompa positively na FM. wɔde boa ma ɔmambuo no yɛ deɛ bɛn ɛkɔ so. Na wobɛma wokɔ woyɛ biribi te sɛ hate speech, wokasa na ɛde basabasayɛ ayɛ deɛ a, ɛno no deɛ ɛnyɛ wo kasaboa ɛna woka sɛ wode basabasa ɛna ɛba ɔman mu. Sɛ ɔman panin a yɛato aba ama no, sɛ wowɔ biribi koraa tia no a, biribi ansi wo ho kwan Sɛ wode asɛm no kɔ court na court akɔka w'asɛm yɛ deɛ bɛ ɛma wo. Na wontumi ntɔ data one cedi sɛ mekɔ didi obi asɛm, mekɔ gu obi anim ase, mekɔ akɔ threaten obi, ɛno ne asɛm a mekɛka no. Ɔman Ghana mmra no ɛmma ho saa. Especially Cyber Security Act no ɛma wo sɛ wobɛtumi akɔ bule, ɛno yɛfrɛ no bule, ɛnyɛ ɔkasaboa. Deɛ woka no woka na ɛde agu obi anim ase. de adidi obi atɛm a obi dibea a ɔde mfie bebree aprata no wokɔ akɔgu ɛho fi, ɛno deɛ mmara no mma saa, nti ɛnyɛ kasaboa na mmom wokɔ na woantumi ankasa yie sɛnea yɛn mmara no Act no kyerɛ no sɛ wontumi nkɔma hate speech bi sɛ woakɔtena baabi wokɔ asɛm aka a wose ayi tɛmufoɔ nyinaa yɛ mmoa, ɛyɛ hate speech. Mmara no so ma wobɛba abɛkyerɛ deɛ nti a wokasa. Nti ɛnyɛ saa na ɛteɛ koraa. Ɛteɛ. Yo. Ɛɛ, afei ma, ma yɛnhunu anɔpa yi, kyerɛkyerɛ yɛn, educate yɛn. Sɛ yɛte ɔman mu na yɛhyɛ aseɛ Yɛka hate speech, yɛ public, yɛ publish false information a, kwan bɛn na ɛha ɔman no nkan korɔ? So wɔn ɔman a yɛwɔ nyinaa yɛ Ghana, na sɛ coup bi bɛba bio mu a, saa coup no ɛnyɛ tuo, ɛbɛyɛ online coup. Sɛnea ɛkɔ yi, wobɛte sɛ etuo bi ato wɔ ha na ɛnyɛ nokorɛ o, na ɛnyɛ nokorɛ na nnipa bɛhyɛ aseɛ ase, yɛbɛkɔ akɔhwɛ no na tuo bi ayɛ deɛ bɛn ɛnto yɛ. Online cyber coup ebi na ɛbɛba, nti ɔman no ansɔre na yɛmfa mmara mboa biribi te sɛ misinformation. Wahu? Ɔwɔ no sɛ bi asɛm wate na wonni mu na woka bi na wo publish na yɛkyew sɛ nsɛm a woka yi, bra na bɛkyerɛ mu, na woantumi ankyerɛ mu a, asɛm wɔ disinformation. Sɛ asɛm a bɔkyerɛ mu ka, wonim sɛ asɛm a woka yi, nokorɛ bi ani baabiara, na woka ma ɛde fear and panic abɛto ɔman no so na ɛde ɔhaw abɔ obi so no, wokɔsrɛ saa asɛm yi a, wo bɛhyew. Cyber bully, sɛ wode obi picture akɔtoɔ, wodi n'asɛm, wosopa no, woyɛ yi a, nka wowɔ information ayi na afa biribiara nsiw kwan sɛ wode ne kɔ court na court ɛka w'asɛm yɛ deɛ ɛma wo. Ɛne all sorts of digital abuses, sɛ wode obi picture akɔtoɔ, wode AI na nsɛn kora nkyɛ yɛ menim saa asɛm no kora wɔ court nkyɛ mmeranteɛ nnan bi ɛde president anim ne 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 ayɛ online digital platform a president no na e promote ɔma deɛ yɛakye ɔmo etia mmara. Wɔn nti nneɛma basabasa yi a yɛn nyinaa ɛkɔ so no yɛ bɛbunu aberanteɛ na wode ɔman Ghana, saa nneɛma yi ɛyɛ cyber crime. Ɛnyɛ freedom of speech. Ɛyɛ mmara na woto, because deɛ woyɛ no ɛde basabasa, yɛ korɔnobɔ, ɔhaw, animguaseɛ, nsopa ɛne nneɛma a ɛnsɛ mfata ɛma ade ba ɔman no so no. Nti obi biara a wode wo ho bɛdi nneɛma basabasa a yɛreka mu sɛ wodi torɔ, ɛnde otumi sɛ ɛyi menka ngyam FM foɔ ne online ayi bloggers, wobɛte na breaking news, wobɛte na hot news, wobɛte na ne nyinaa yɛ torɔ. Na mmom ɛkɔyɛ torɔ na ɛkɔfɔ obi ho, ɔwɔ ho kwan sɛ ɔno kɔgyina mmara kwan so na wokɔkyerɛ no nsɛm no mu, na wokɔkyerɛ mu na nsɛm no bɔ a, ɛne ɔwɔ ahene asɛm kɛseɛ na atɔ so no. Na deɛ adeɛ bi yɛ ɔba yi koraa no, ɛmu sɛ ɔkɔpie sɛ agya, mekasa as a public educator, ɛmu sɛ mmara no na wahu ne mmɔbɔ kyerɛ sɛ ɔde wei no ɛbɔ kɔkɔ. Ɔho kɔkɔ, because sɛ wotɔ saa mmerɛ yi, ɔwɔ ahene, wotumi tue sika from 3,000 up to 600,000 ɛwɔ ɔman mu. Wotu saa mmerɛ yi, ɔwɔ ahene, wankɔ mu koraa no, 6 months up to 25 years deɛ wotumi kɔ mu. Nti yɛn nyinaa yɛwɔ hɔ a yɛkɔ FM na yɛ kasa a, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛn ano yi. Ɛnyɛ nsɛm bi akɛkɛ na wode kɔ hɔ nom, na mmara no a ɛyɛ adwuma offline no, online so no nyinaa ɛyɛ adwuma. Okay, yɛhwɛ yɛ man Ghana mu a, mmabunu dodoɔ paa, mmabunu na ɛyɛ nipa dodoɔ a wɔn spend more time ɛwɔ so social media no. Ɛso yɛ schools, awofoɔ ɛne nsɔre nsɔre, ɛkwan bɛ na yɛbɛfa so a yɛbɛtumi a promote responsible behaviour ɛwɔ online? No, ɛno ɛne sɛ ɔwɔ ahene woyɛ bi a woka nti na ɛmo sɛ public education na awareness creation yaa, ɛna yɛnkae adeɛ, yɛnsua adeɛ, yɛnyɛ responsible sɛ adeɛ biara a yɛn nso a mmabunu ɛne ɛnyɛ mmabunu koraa, social media deɛ nkɔ obiara wɔ hɔ. Woyɛ Ghana ni ba a, wobɛyɛ responsible. Ɔwɔ ahene, ɛnyɛ biribiara na wohu a yɛ comment, ɛnyɛ biribiara na wohu a yɛhyɛ, ɛnyɛ biribiara na wohu a yɛ like. Na sɛ nneɛma no koraa no na yɛ disinformation, wo a wo like, wo a wo hyɛ, wo a wo ne nyinaa, asɛm yɛ deɛ bɛn ɛwɔ hɔ. Ɔwɔ ahene, yɛfa mmara no de yɛ adwuma deɛ a ɛnka noma ba koraa, because one way the other no, yɛn nyinaa yɛfɔm mmara no. Nti awareness creation, asɔfoɔ, so ɛɛ ɛfɛn sɛn, FM fo a mo ɛtɔ dɛ bi a moma yɛnka ho asɛm, na nim sɛ nneɛma nsɛm bebree a ɛsi sɛ egu akwan mu a ɛnkyɛ ɛno nso no, mmara no yɛfa sɛ yɛnkye ɔmo no, mmara no yɛyɛ no 2020, ɛnyɛ sɛ yɛayɛ mmara no na ɛwɔ hɔ. Bebree hu sɛ woyɛ saa yi no de tia no a, ɛtia mmara. Nti deɛ wɔm sɛ yɛkɔ online no a, yɛmbie gu yɛ yɛ yɛfrɛ no sɛ Ghanafoɔ yɛ values a yɛkura no, ɛno na ɛwɔ sɛ yɛ exhibit. Yɛkɔ online a, yɛ exhibit sɛ yɛyɛ bu adeɛ. Ghanafoɔ yɛndidi mpanyinfoɔ atɛm. Ghanafoɔ yɛyɛ honest job, yɛyɛ adwuma pa. Ɛno na ɛwɔ sɛ yɛ exhibit ɛwɔ hɔ no na wie school na ɛhu sɛ, oh, saa ɔman yi, sɛdeɛ kaa sɛ ɔmo yɛ ɔman a ɔmo gye ahɔhoɔ, ɔmo bu adeɛ, ɔmo fɛre adeɛ, ɔmo kasa yie no, ɛwɔ sɛ ɛhɔ na yɛtumi display na yɛnkɔ na yɛnkɔ display biribi foforɔ na yɛnhwɛ sɛ yɛhyew a wo se yɛka ɔkasaboa na wobɛtumi akɔdidi obi asɛm agu obi anim ase, reputation obi abuild for many years, wakɔgu bi na wafa ho anante. Ɛnyɛ saa na mmara no te. Nti obiara mfa nto ne ho bo wo a TikTok wofa data 1 cedi wodi asɛm, wofa wei woka deɛ nni mu wodi torɔ ne nyinaa. Yɛhwɛ, yɛfrɛ biribi digital print ne nyinaa gu hɔ. Mmere bi a ɛbɛma so biara no a ɛnɔ na ɔwɔ ahema menka sɛ baabi obiara te nso wɔ Ghana ha ne deɛ woyɛ biara no, you are not far from written sɛ yɛwɔ sɛ yɛbɛkyew ne yɛde kɔ ne yɛkɔbisa wo nsɛm a yɛkyew baabi ahyɛ biara, yɛkyew ɛbɛyi. Right, Mr Duncan, na wo ka sɛ obi a ɛyɛ biribi a ɔnyɛ responsible sɛ yɛse biribiara na yɛkye biribiara na yɛkye deɛ ande ahwɛ ɛbɛwie asɛ no ɔbɛkye Ghanafoɔ nyinaa gum. Nti mimi sɛ wadwen sɛ civic education ɛna afei digital literacy education ɛne ɛyɛ imprisonment anaasɛ yɛgyeli nkurɔfoɔ no deɛ, wɔn na ɛyɛ sɛ yɛma yɛadwene kɔ so sɛ yɛpɛ sɛ yɛade hyɛ yɛ responsible ɛwɔ social media. Yo, ɛmi sɛ nsɛm asɛm a waka yi ɛyɛ asɛm a so paa. Afi na yɛ yɛn mpanyin a ɔda no yɛsi ɔka sɛ ɛwɔ mu sɛ mmara no wɔ hɔ, but there is gap between mmara no ɛne the public no. The public no yɛ awareness. In fact, nsɛm a yɛka yi, obi koraa nte da, ɔnyɛ aware. Awareness no ɛni hɔ. Nti ɛmu sɛ public education ne awareness creation no na ɛwɔ sɛ yɛma ɛkɔ so kɛseɛ, because menyɛ sure sɛ mmerɛ yɛtiri mu pɔ sɛ yɛbɛkye Ghanafoɔ nyinaa bebree ɛkɔ so mmara no sɛ nim a ɔmo nim. Nti ɛmu sɛ public education ɛna ɔsɛ obi bia aboa media, baabi obi bia wɔ bia no, yɛmmoa anaasɛ saa Cyber Security Act no yɛnkyerɛkyerɛ mu na obiara nte aseɛ sɛnea ɛbɛyɛ a obiara bɛfa ne ho adi, because yɛni nnipa koro a yɛte saa nkurɔfoɔ nyinaa. Na mmom deɛ yɛtumi yɛ public education ne yɛcreate more awareness ne nnipa nyinaa hu a, ɛmu sɛ saa ɔhaw yi ɛyɛ haw, ɛyɛ challenge ano ɛbɛba fam. Sɛ the gap no yɛ public education, ɛnyɛ teɛ wɔ sɛ yɛkyi amanfoɔ. Deɛ na NCC yi role bɛn na mobɛtumi aplay ɛwɔ saa nkɔmɔ a yɛredie yi mu? Role deɛ, ɛnyɛ sɛ yɛbɛtumi aplay, yɛplay dedaada. Yɛhyɛ ase fi last year, yɛakɔ schools ne ayi na deɛ yɛte no sɛ yɛka asɛm papa no a na nnipa si ɔma so. Ɛhɔ na asɛm no wɔ no. Yɛhu sɛ mpanyinfoɔ sɛ wotu akwaraa wɔ ne hɔ, ɔkosa ne baabi ohu sɛ asɛm no yɛ asɛm ba. Yɛhyɛ aseɛ last year, ɛna afei nso nneɛma a yɛaka ho asɛm nyinaa yɛ no, ɛna nsɛm a yɛkura mu dendenden paa no sɛ upholding our constitution in this digital age, our collective responsibility. Yɛ NCC foɔ ɛka nyinaa no sɛ woba online a, ɛnyɛ online kɛkɛ, ɛno nso constitution no ɛdi dwuma wɔ hɔ, mmara wɔ hɔ a ɛyɛ adwuma. Nti no you have to be responsible and behave na wahwɛ ho yie na wahwɛ wo ho afi nneɛma a ɛmfata nyinaa. Na woyɛ saa nneɛma no a, ɛde ɔhaw bɛyɛ deɛ bɛn ɛbɛba a yɛgu so a yɛtu amanfoɔ fo. Na ɛm sɛ wofrɛ yɛn nso, ɛyɛ education ɛkɛse a amanfoɔ no nyinaa nso bɛte. Nti yɛbɛgu so sɛ mpa mo yie ɔbɛ media saa ka no ɔmo nyɛ na ɔmo ma yɛ kwan na yɛn nso yɛntumi mmra so na yɛntumi nkyerɛ ade na ɔman Ghana ɛmfa ne ntama pa yɛ deɛ bɛn. Ɛmfira. Mr Duncan, me ne wo ɛrewie nkɔmmɔ yi na yɛnhwɛ ne sei. Wo koraa wade me te sɛ woka asɛmpa no a na nipa esisi n'aso saa na ɛnɛ yi social media yi. Woka nyansasɛm koraa wɔ social media no so a, woanhwɛ a wonnya nipa baako koraa ma ne like. Ba wɔn a sɛbi o, wɔka nsɛm a ɛbɔ kuro, nsɛm a ɛyɛ atutuagya guo no, wobɛkɔ na nnipa di wɔn akyi twoo wɔ social media no so. Ɛdeɛn na asie? Ɛhefa na sintɔ no hyɛ ase a ama ɛnnɛ ayɛ sɛ woka asɛmpa a, nnipa nhyɛ da adwene nkɔ so, na mmom wokɔka atutugyaguosɛm a, na nnipa rebɔ gye wo so? Ɛdeɛn na asie? Ɛm, Ɔwɔhene, ɛm sɛ asɛm wei deɛ ɛnyɛ ndɛ o, saa na ɛte a mpanimfoɔ koraa ka to hɔ sɛ asɛmpa ntere. So, asɛmpa ntere. Nnipa hu sɛ nsɛm a ɛrehu ɛndɛ, obi ɛrekakyen adeɛ na ɛtɔ da bi koraa obi tumi kakyen adeɛ no, wobɛkɔ akɔhwɛ no na content no koraa yɛ ɛyɛ over the bar. Wahu? Nnipa pɛ nsɛm a ɛrehu ne ayi no ase. Na sɛ ɛwɔ sɛ Ɛ other media NCC ne ayi no so yɛtumi ɛ ɛpɛ caption bi ɛno nso no ɛbɛma nkurɔfoɔ ayɛ deɛ bɛn atie yɛn. Right. Ɛmu sɛ saa na adeɛ no ɛdɛn yɛbɛtumi yɛde wode bɛto hɔ te sɛ cyber security education ɛmu sɛ obi ani wɔ bɛtie nti no ebi a woyɛ sɛ a man arrested 20 years for causing cyber crime a ɛmu sɛ nnipa bɛtie nti ɛmu sɛ Society no yɛhu deɛ wɔn pɛ no, yɛ caption a yɛde bɛyɛ adwuma no na ɛno nso bɛsesa na amanfoɔ atumi atie nsɛm a eh, because obi te sɛ obi eh, a man in prison for 20 years a ɔbɛba bɛhwɛ sɛ ei Sompa dɛn na FM. ɛsiiɛ na afei yɛnya kwan ayɛ education nti ɔwɔ ahene ɛm sɛ nsɛm a ɔde aba yi awa a apush yɛn to another level of public education in headlands a yɛbɛtumi de ayɛ adwuma na boa no. Asɛmpa anyɛ deɛ bɛn ɛntere. Ɛno nso menkaa sɛ yɛde false title ɛbɛto hɔ, mese yɛbɛsesa yɛn caption na dwumadie no a yɛdi no atumi akɔnkane. Right. Mister Richard Duncan anɔpa yi aseda yɛ wo dea. Me nso meda wo ase. Memfa akwanya yi nkyia me regional boss, Mister Kwaku Yeboah. Right. Abusuafoɔ, eh, nea ɔte yei yɛ eh, Owura Richard Duncan. Wokɔ Nkoranzan North a, aban adwuma a ɔkyerɛkyerɛ ɔmanfoɔ wɔn asɛdeɛ no, eh, ɔno na ɛyɛ panin a ɔda ano. Eh, eh, asɛm koro yi a yɛrebɔ nkɔmmɔ, yɛbɛbisa genderfoɔ no nso, sɛn na wɔn si hunu asɛm yi fa? Eh, ɔbaa na ne ho aka adwaa mu. Mmarima bebree aka nsɛm koraa ebia ɛyɛ hu kyɛn wei. Nso seesei ɔbaa yi na ne ho aka adwaa mu yi. Enti yɛbɛhwɛ na yɛde deɛ aka atoa so ama biribiara ayɛ kama wɔ hɔ na yɛnhwɛ. Na ɔdodoɔ adamfo atena ase wɔ ha nti yɛtwɛn sɛ yɛbɛsen akɔ ahoma no so no, nyɛ ɔno nko, Abena Taa Gyamfua Amono nso atena ase. Nti yɛhwɛ no, yɛ mema wɔn akwaaba na afei yɛn wura mu na yɛni nkɔmɔ no. Ɔdodoɔ, good morning. Good morning, Na me wura. apom te sɛn? Nyame adom, Nyame adom, Nyame adom. Nana no Yo. adaworoma, biribiara yɛ kama. Yɛda Nyame ase. Ne nneɛma hyehyɛ yie. Yɛda Nyame ase. Saa na abrabɔ no teɛ, ɛtɔ Ɛyɛ da nokorɛ, ɛyɛ saa. nokorɛ. One two, one two, kɔna kɔna, na de bi wura na de bi pie. Wanyɛ ne sɛ ɛnyɛ yie. Biribiara yɛ kama. Adeɛ akye deɛ. Wala. Anɔpa nso wo ho ayɛ fɛ kama Meda ase. papapapapapapapa. Me, me, ma, ma menya, mente wei mfiri hɔ na afei yɛnkɔ. Eh, ahoma no so ɛnyɛ adwuma bi ɛwɔ ha ɛnom. Okay. Eh, ɛwɔ yɛ ahoma no so sɛsi yi ɛyɛ Onimonyamfoɔ Salamatu Adams. Eh, ɔyɛ Assembly woman ɛwɔ Wenchi Boadan Electoral Area. Wokɔ Bono Region a, Masloc adwuma no, eh, ɔyɛ eh, loans manager ɛwɔ hɔ ɛnom. Ɔsan yɛ gender eh, activist, ɔkasa ma mmaa ne nkwadaa mmaayewa. Ɔwɔ yɛn ahoma no so sɛsi a yɛne no mmɔ nkɔmmɔ kakra ɛnɛ anɔpa yi. Honourable Salamatu Adams, good morning. Good morning, Nana Ɔwahene. Na anɔpa yi w'apom te sɛn? Adom ara kɔ o. That's right. Yɛ yɛda ase bebree sɛ ɛɛ wa wagye yɛn so sɛ wo ne yɛn ɛbɛkasa. Deɛ asie ɛyɛ ababaawa a ɛnora kɔɔto sɛ ɔnkɔda mu afe baako. Ne nsɛm a ɔkaeɛ deɛ ɛɛtan, ɛyɛ pɔtɔɔ. Ɛnsɛ sɛ sɛbeɛsɔn sɛbe anya ado Ghanani ba biara wokasa saa ɛde kyerɛ panyini. Wanya aka awie Na nea asi akyire no na yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ. Woayɛ obi a ɔkasa ma mmaa ne nea ɛkekakeka ho yi, deɛ ɛdi nkan, Ɛɛ, ababaawa no to a yɛde no atom ne ne kwan a ne suban a ɔda no adie nyinaa no, ɛɛ, wo gyinaeɛsie wɔ ho yɛ deɛ ɛwɔ he a? Yoo, Nana Ɔwɔahene meda ase. Mɛkyea Sompa atiefoɔ nyinaa wɔ Techiman. Right. Ɛɛm, ɛyɛ me sɛ ɛɛm, ɛnora a kɔɔto no de ne ruling baeɛ no, ɛɛm, meyɛ obi a ɛbere biara me follow ɛɛm, social media platforms no nyinaa. Na ɛyɛ a mmaa a wɔn ba bɛkasa politically no, ɛɛm, mahu sɛ sɛbi sɛbi dodoɔ no ara nimdeɛ wɔ fam. Because politics deɛ ɛyɛ adwenkyerɛ. Bebree no ara wɔn ba na wɔn kasa a, nsɛm no a ɛyɛ a na wɔn ka no sɛbi sɛbi nsɛm no koraa no wɔn nnim ɛho nimdeɛ biara. And then also because sɛ This Ghana yɛ is Sumpa democracy no Sumpa yɛwɔ freedom of speech Sumpa nti wɔn susu Sumpa sɛ FM. oh Ghana deɛ deɛ wobɛka biara wofa wo ho di. Ɛɛm me nkɔfa no sɛ ɔyɛ ɔbaa nti na me expect sɛ nka ɔbɛkasa bɔkɔ anaa biribi but wotumi hu sɛ ɛɛm ne body language koraa no sɛbi ɛɛm ɛtɔ sini ɛɛm sɛnea ɔkasa but me koraa no me tia yi no I I later me ka sɛ ah lady anaasɛ ɔyɛ depressed because normal person obi a sɛbi sɛbi n'adwene mu dɔ n'adwene mu da hɔ na sɛbi ɔwɔ ɔwɔ nimdeɛ me ne Salamatu Adams baabi a ɔkɔ so low sɛ I will never do that in my life. Na yɛreka ne nyinaa nso no, na akɔ akɔwie sɛ sɛbi ɔyɛ ɔbaa na ɔsan yɛ ɔbaatan a nkwadaa koraa gu ne so. Ɛɛm, ɛyɛ me awerɛho paa. Anɔpa yi mesɔre a, I've been thinking, medwen ne ho saa ɛna mofrɛɛ a mose we have a this nti na mahu sɛ ɛsɛ sɛ yɛnya education bi, yɛnya nkyerɛkyerɛ bi ɛma Yɛn a yɛayi yɛn ho asi hɔ sɛ we are communicating for the various political parties ne sɛ, nsɛm bi wɔ hɔ koraa no a yɛmfa nyɛ politics. In fact, as an advocate, sɛ wokɔka kyerɛ me sɛ a whole president of the republic yɛ obi a sɛbi ɔseese nkwadaa nkwadaa a, woakɔ akyire papa. Woakɔ akyire. Na nea ɛyɛ me dɛ ne sɛ, with all the nsɛm no a ɔkaeɛ no, ɔgye too mu wɔ court no sɛ, Asɛm no a ɔreka no, ɛɛm, wanka no yie, na nokorɛ biara nso nnim. Obiara nim sɛ nsɛm a na lady no reka no, nokorɛ biara nnim. But na me mesusu sɛ, ɛɛm, at least nka yɛnhwɛ sɛ ɔyɛ ɔbaatan na ɔwɔ nkwadaa, na sɛbisɛbi ɛnyɛ ɛɛm, awudie na ɔkɔdiiɛ deɛ, nsɛm no a ɔkaeɛ no deɛ, in fact, ɛmu ɛden. na ɛya. Right. But nipa no a ɔkaa saa nsɛm no too no so titiriw the president no yɛ obi a ɔwɔ tema ne ɔdɔ ma mmaa. I think sɛ ɛno na ɛmaa no saa akwanya no a ɔ go over the bar. Right. Nti na nka me deɛ me susu sɛ at least nka yɛma no fine bi na yɛmfa mmɔ no kɔkɔ. Na mmara mu deɛ Mennim mmara asɛm. Mesan hu sɛ kɔɔto no nso yɛ sɛ saa adeɛ no reyɛ ayɛ one too many. Obiara sɔre a na wabɛdi panin atɛm na wafa ne ho adi. Sɛdeɛ na meka no, wɔn a wɔyɛ saa no yɛ wɔn a wɔnnim nimdeɛ because Amoto Adams a me ne wo kasa yi, na na ɔwɔ ahene. Nnoɔma bebree wɔ hɔ a me colleagues a a me ne wɔn wɔ political party baako, wɔn tumi criticize former president, me nfa me ho ngyim. Because me hu sɛ ɛno no yɛn fa nyɛ politics. You don't go personally and attack the personality of somebody. It hurts. Nkwadaa nketenkete koraa a yɛne wɔn wɔ fie no, yɛn mma koraa a yɛretete wɔn no, wotumi hu sɛ waka asɛm bi a ɛyɛ ya, wobɛhu sɛ akwadaa no ɔfeele sɛ ɛyɛ ne ya. Na panyini a ɔyɛ president na sɛbi yɛnim yɛn nyinaa nso nim sɛ president nua Ibrahim Mahama yɛhwɛ mmɔdenbɔ a ɔrebɔ no wɔ Ghana ha a na watumi anya akokoduro but in all no me mehu sɛ lady no sɛbi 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 ne ne nyansa no wɔ fam ɛna ne nimdeɛ nso wɔ fam ɛno nti nka mesrɛ sɛ nka court no nhwɛ na nka yɛmfa nkyɛ no ne nka yɛmfa eh, fine bi mfine no so that ɛbɛyɛ ehm, adesua asuahunu ama yɛn nyinaa a yɛrekasa. Okay. But Honorable, obiara sese mfa deɛ kɔ kɔkɔbɔ ɛɛ kasa nyɛ sese nea deɛ ano. court no anya de no ato mu awie. Nti yɛbisa sɛ ɛɛ wohwɛ a ɛnɛ. Especially wɔ TikTok no, mmaa yɛ adominate wɔ hɔ paa. Mmaa wɔ TikTok no so paa. Ebinom de yɛ adwuma pa, ebinom de yɛ nea ɛsɛ sɛ wɔyɛ nyinaa. Enti yɛahunu sɛ wei asie yi, kɔkɔbɔ bɛn na ade bɛma ada mmaa a ɛnnɛ wɔkɔ TikTok no so de kɔdi dwuma ahodoɔ no? W'afotuo bɛyɛ dɛn? Nea mekyerɛ ne sɛ yɛn nyinaa we have the right to criticize, we have the right to voice out. But mekyerɛ yɛn nuanom mmaa no sɛ a yɛse yɛ yɛkasa ma parties, NPP, NDC ne nea ɛkeka ho no, sɛ wonya akwanya wɔ social media platform no so, sɛ ɛyɛ TikTok o, Instagram anaasɛ ɛbi a, ɛyɛ a yɛnka nyansasɛm, yɛnka nsɛm a ɛdi mu, nsɛm a ɛde mpuntuo bɛba, nsɛm a ɛde ahwɛyie bɛbrɛ yɛn nyinaa sɛ aban anaa ankorankorɛ. But ɛyɛ a sɛdeɛ meka no, mese wɔn a wɔn go over the bar na wɔn redi president asɛm, ɛnyɛ wei nko ara o. Woba the other side no a, wotumi nya ebinom nso ba na wɔn sɛbi na wɔn nso di former president atɛm. We don't do that. Obi a wasua nwoma a woyɛ educated person a wotumi ka borɔfo, you don't use insultive words, hurtful words. Yɛnyɛ no saa. Nti afotu a mede ma yɛn nua, wahu sɛ mmara no diw a na adiw. Mmara no na ɛne no ayɛ o. Sɛsi a yɛ me ne di yie a sɛ yɛ sɛ wɔwɔ nkwadaa wɔ fie na sɛsɛ wokɔ akɔhyɛ mu for almost one year, nkwadaa no bɛyɛ dɛn? Yeah, let's think about saa nneɛma no because look, these political parties a yɛn nyinaa yɛ belong to, ɛba sɛ asɛm no ba na sɛ mmara no di a, they cannot help you. They can't rescue you. Nti yɛnyɛ ahwɛ yie. Wonya opportunity ba TikTok na wo kasa a, ɛyɛ a ka nsɛmpa. Nsɛm no na ɛyɛ tantantantantan. Sompa Educated FM. person a ɔba a ɔyɛ assertive a w'ani ate, wonyɛ saa adeɛ no. Nti saa mmaa no a wɔyɛ saa adeɛ no nyinaa no, wɔn nni nteteeɛ sɛbi wɔn nimdeɛ wɔ fam ɛna wɔn asan nya binom na wɔn bɔ gye wɔn so. Aha, ɛhɔ no na Wokɔ yɛ na ɛhɔ no na na mepɛ sɛ me mesan bisa wo question. Wɔn a wɔn bɔ gye wɔn so no, wohwɛ yɛ man Ghana mu seesei yi a, ɛkame ayɛ sɛ anɔpa yi nkyerɛkyerɛ papa a wɔreka yi, nipa mmɔ nye wo so kɛse. But obi bɛtena radio so na ɔhaha n'ani, obi ba social media na ɔhaha ne, ɔno anim sɛ asɛm a wɔreka yi koraa no, sɛbi ɛsɔ sɛbi ɛnya no ɔboa. Nso ɛnam the way a wɔasi ahaha n'ani ka asɛm nti no, na nipa atu gu so na yɛtie. Adɛn na ɛyɛ akɔyɛ sɛ yɛpɛ atorɔ ɛkyɛn nɔkware ɛwɔ man mu no? Deɛ na ɛde saa nsakyeraeɛ no aba? Ɛna meka no, ɛsɛ sɛ yɛsua adeɛ. We have to learn. Ɛsɛ sɛ yɛyɛ a lot of research, woyɛ a lot of investigation, woyɛ informed decision. We have to pass through all this. Nti sɛ woba na sɛ wobɛka asɛm no a, asɛ wode nana hɛ o, kɛ sɛ wotumi ka sɛ obi akɔ ku nantwie 3032 de awin election. What is the implication? Me koraa no, saa deɛ no, me hu sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nyame bɛsi wo hene a, ɔbɛsi wo hene. You understand? But wei no, ɔno no, ɔhu sɛ saa nsɛm no a ɔmo ka no nyinaa no, nimdeɛ no ni hɔ. We don't learn. Ghanaians, that is our problem. Yɛkɔ yɛ culture of sɛ stagnant. Baabi baako a na yɛgyina, ɛna asɛm Sompa baako a nso FM. na yɛgyina so a na yɛka. Asɛm a wobɛka biara, ɛsɛ sɛ woyɛ nhwehwɛmu. Nti me da biara mekɔ nya opportunity wɔ media station na me ne obi ɛyɛ sɛ communication na me sɛ nsɛm a me mede bɛka ha no, mayɛ nhwehwɛmu na mahu sɛ asɛm no ɛmfiri fake source na wabɛka na wo ho atɔ. Ba yɛnyɛ wɔn nso a wɔbɛbɔ so gye wɔn gye so no yɛ kwankyɛnfoɔ nso, wɔn nso wɔn nimdeɛ no nso ɛyɛ zero. Nti at the end of the day no, sɛ yɛkɔ so sosɔsosɔ saa nneɛma wei so a, I think sɛ nnepa a ɔman and then president koraa ɛyɛ ma yɛ no, we can't hold them accountable for that. Ɛsɛ sɛ yɛsua nimdeɛ. We have to learn, we have to do a lot of research. Books wɔ hɔ, yɛnkenkan. Sɛ wo nso woyɛ ɔbaa, woyɛ TikTok anaasɛ bi wote borɔfo, ɛsɛ sɛ woyɛ kenkan, totɔ books na kenkan ne ho nyɛ sɛbi ewiase koraa no sɛnea ɛkɔ aso. Wɔn ma ɔbaa no nso no, ɛsɛ sɛ yɛhu sɛ yɛn man Ghana wei a yɛwɔ mu no, ɛyɛ mmarima aman. It's we are living in a patriarchal world. Nti nsɛm bi wɔ hɔ na wokɔfa ba a, wobɛkasa, wokasa ama dodoɔ no aba. At the end of the day no, wonyɛ obi koraa ma ne ɛngye wo. Mmaa no koraa nso yɛngye wo because yɛn nyinaa yɛpere yɛ ti. So let's be fair. Yɛnsua nwoma, yɛnkenkan, yɛntie, wotietie news ne adeade. But bosrɛmuka nsɛm no a ayɛ sɛ tiktokers mmaa no a wɔde yɛ adwuma no, wei sɛ yɛasi no, I am telling you sɛ ɛnyɛ suahunu mu bio. We, we are going to experience another worse thing because people have decided not to learn. And that is why it is getting us to this far. Sɛsi a wokɔ yi, ɛnɛ sɛ a mema sɔre ɛnora fufuo, eh, sɛbi sɛbi, yɛwɔ yɛ fufuo, ade akye, yɛbɛdi da atu. Wokɔhyɛ prison a, wowie mu. Wobɛsɔre ma ɔde kɔkɔ atere emu hahaha. It's very sad and it's unfortunate. Na me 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 Meda bɔ ase. mpaeɛ sɛ ɛɛ ɛbɛka president akoma na nka wasen ahwɛ ba ɛyi ɔne judicial no bɛkasa na nka yɛama me nua baa no akɔ fie akɔhwɛ ne mma. Okay. Yɛda ase on that one briefly Meda ase. before a wobɛkɔ no. Bono Masloc office hɔ te sɛn? Oh, Nana, meda ase. Sɛbi, menkasa mma Masloc. Meyɛ staff a mewɔ hɔ deɛ. But so far deɛ, mpanyinfoɔ gu so a wɔn yɛ nhyehyɛeɛ kamakama a, Deɛ waguo a no, menim ɛno sɛ ara na ɛnkyɛ wotwa. biara Sompa, no, sompa, sompa. full operation no Sompa Masloc bɛhyɛ FM. aseɛ. Oh, okay. Nti biribiara egugu n'akwan mu a ɛnkyɛ Masloc bɛ start ayɛ ne nnwuma a ɛsɛ sɛ ɔyɛ ma ɔman Ghana nyinaa ne bonoman. Wei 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 deɛ ma me mpushi wo ketewaa bi. Wohwɛ adwuma a wo mpanimfoɔ ayɛ a, wɔn a na adi kan abɛgyegye loans ne adeadeɛ no, wohwɛ adwuma ne mmɔdemmɔ a wo mpanimfoɔ ayɛ a, nkurɔfoɔ ɛret pay back. Nana, Recoveries of loans a nkurɔfoɔ adi kan agyegye bi na na wɔn nya ntuaeɛ no, wohwɛ wo mpanimfoɔ adwuma a wɔyɛ a, nkurɔfoɔ This ɛretua. call is no longer being recorded. Wɔ ahene meda ase. Honestly speaking, yɛbaa Masloc no sɛ wohwɛ nsɛm a yɛtete ne nneɛma a yɛde yɛn ani ahu wɔ Masloc no ne sɛdeɛ na Masloc ɛteɛ no a, ɛnɛ a me ne wo kasa yi deɛ ɛnte saa. Nneɛma positive things bebree na ɛhappen wɔ Masloc. Sɛ wohwɛ staff koraa na welfare nsɛm sɛnea na ayɛ basabasa na in fact na nkɔ yie. Honourable Abigail ɛyɛ yɛ CEO a ɔyɛ deputy national women's organizer, wotumi hu sɛ wayere ne ho abɔ adwuma ɛna recovery no nso no yɛgu so ara na yɛyɛ. Sɛ nka sɛnea ɔba yɛ ɔyere ne ho ɛɛdan ka no, saa na nka awura a yɛyɛɛ no a, nka nnɛ koraa menim sɛ by now no nka Masloc asate a ɔdisburse loans. But recoveries no dɔɔso. Amanfoɔ ayɛ wɔn adwene sɛ sika no wɔn agye na wɔn ntua nti sɛ wɔn de susu sɛ ɛyɛ party sika, which is wrong. But so far so good deɛ ne mehu sɛ CEO yɛ no, ɔkɔ so ara na yɛyɛ no saa a, Masloc bɛfa ne ntoma pa afira moving forward. Yo. Honorable Salamatu Adams anɔpɛ yɛda ase bebree ne wo ne yɛ nkɔmmɔ a wo ne yɛ die. Meda ase Nana Owuo Ahene, me nso meda mo ase paa. Abusuafoɔ, Honorable Salamatu Adams, ɔyɛ gender activist. Ɔse social media no woyɛ w'adwene sɛ wobɛkɔ so de a na wayɛ ahwɛ yie because wohwɛ nneɛma nansa ɛkɔ so wɔ social media ɛnɛ obi koraa ne obi ne ne fie asɛm koraa no na nipa bi asɔre team legal wife ne team hwan ne hwan mo ɛnɛ wei ne wei ne wei ne wei, but bottom line ne sɛ social media no de obi ansi wo kwan o ba wokɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wohunu sɛ responsibility no, wowɔ right deɛ a, wowɔ responsibilities, nti ɛsɛ yɛhyɛ ɛno nso. Ɔdodoɔ ma mentie wo briefly na deɛ aka akyi nyinaa yɛmfa nsɔ so na ɛkwan ba mu a yɛde deɛ aka aka. Me wura, meda ase na mehyira wo. Adwuma no ano no kakrakra ɛbɛfa na ɛtɔ da a na nsɛm bi wɔ hɔ na wote a na ɛyɛ awerɛhosɛm paa. Deɛ ɛdi kan no, ma me nkyia yɛtiefoɔ nyinaa na menkyia nananom atena Sompa akonnwa. FM. I believe sɛ nsɛm a ɛkɔ so wɔ social media nnɛ no deɛ, bi wɔ hɔ na wote a na ɛyɛ awerɛhosɛm paa, nanso no aba ne sa na ɛfiri he ɛna ɛbɛwie baabi a yɛaduru yi, ɛno no yɛ problem a ɛwɔ hɔ seesei yi. Na obi ma me message bi sɛ nsɛm bɛyɛ na abaayewa no kaeɛ a nti yɛde no ɛkɔ prison ɛyiɛ saa nsɛm no nanka amanfoɔ pa tie nti menim sɛ nka yɛbɛtumi ama amanfoɔ abɔ voice, yɛabɔ voice na amanfoɔ atie deɛ a, I don't know. Oh, eh, voice no deɛ yɛntumi mmɔ because one, ne nsɛm na ɔkaeɛ no yɛ vulgar, nsɛm no nyɛ. But in summary no, deɛ ɔkaeɛ ne sɛ eh, ɔmampanin yɛ pedophile. Yɛka sɛ obi yɛ pedophile, obi a ɔne nkwadaa ɛda. Ɔsese nkwadaa. Ɔsese nkwadaa. Eh, ɔmampanin yɛ eh, ekum nantwie 30 something ansa na ɔretumi awen ne akonnwa ɛne other issues ɔkeka ka ho a ɛnyɛ good sɛ yɛbɛka no afidie so. Ah, okay. Okay. I believe sɛ ɔn sɛ me megye nneɛma bi di wɔ ɔman wei mu sɛ ɛwɔ sɛ yɛde buo ne anidie ma yɛn mpanimfoɔ. Sɛ wonya akwanya a, ɛno no nkyerɛ sɛ sɛbi wonim nyansa asen wɔ biara. Ɛna wopɛ sɛ woyɛ popular, ɛno no kyerɛ sɛ nkɔ use obi ne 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 sɛbi sɛbi ne mudie a wɔyɛ no ɛmfa nkɔyɛ popular. Yɛwɔ adesɛm bi wɔ hɔ na sɛ wowɔ ka a, ɛsɛ sɛ wohwɛ wo kasa ne wo nneɛma bi yi. Because fine, obiara wɔ right sɛ obɛtumi akasa. Mmara no ma obiara kwan sɛ obiara bɛtumi akyerɛ n'adwene wɔ nneɛma bi ho. But sɛ yɛbɛkɔ to the extent sɛ wobɛkɔ ama no akɔyɛ atɛndidie anaa akɔyɛ kasantwi akɔgu obi ho fi deɛ, sɛbe sɛ ɔwɔ ahene na yɛde bɛkyɛ wo a, ebi atagya mfa nkyɛ wo. Wɔn sɛ ade no si teɛ. Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a wodi n'atɛm wɔbɛhwɛ wo sɛ ya na ɔkɔ. Ɔnka hwee nkyerɛ wo. But akyire asɛm no yɛ na ɛduru. Yɛwɔ obi nso wɔ hɔ a woka ya a ɔbɛhyew ahyɛ ama wahu sɛ deɛ wɔyɛ no ɛnyɛ adeɛ ɛyɛ dɛ ɛyɛ papa. Nti me for me asɛm a abaayewa no kwan a ɔfa so kasa yɛ no do no ebi a menim baabi a na ofiri ba because wohwɛ social media no so obi so de biribi abɛto hɔ sɛ ɛɛ sɔfo bi ɛbɛka sɛ mɛɛ mampanin ma ne sie nantwie bɛyɛ 30 bi o sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn ansa na but abaayewa no asɛm a ɔka yɛ no nti no yɛakye no ɛde no akɔtom sɛ ɔnkɔdam afei na saa sɔfo no ɔka saa asɛm no sɔfo no deɛ ɔyɛ dɛn ɔnenam hɔ ɛnam sɛ ɔyɛ NDC no nti you see in all this ayi no asɛm no a woka no evidence bɛn na ɛwɔ asɛm na woka no ho because sɛ woka asɛm a ɛsɛ sɛ woma fact ɛba ho wode evidence ɛyɛ dɛn ɛto ho sɛ meka computer ho asɛm a computer no ɛyɛ white ɛyɛ fufuo ɛyɛ sei ɛyɛ sei ɛyɛ sei nti sei na ɛteɛ but wofiti yɛ na woka nsɛm sɛ deɛ wopɛ deɛ a I don't think sɛ it's a ɛnyɛ ɛnyɛ kasa papa. You know one thing, oh, communication no anaasɛ social media no so nsɛm a yɛka no at times a ɛwɔ sɛ yɛhu kwan yɛbɛfa so a yɛbɛfiri mu yɛ nsɛm no a asɛm no bɛyɛ fɛ na ɛbɛyɛ nika. Ɛnyɛ asɛm biara sɛ atɛmdidie no ɛnyɛ no na ɛbɛma nipa hu sɛ wonim kasa o anaa yɛbɛpɛ w'asɛm. Dabi asɛm no sɛ wotena ase na sɛ wobaba mu yie wokyerɛkyerɛ nipa mu yie a nipa bɛte deɛ woka ase yɛ ɛnkɔyɛ atɛmdidie na ɛkɔba ne sɛ wokɔka kyerɛ ma mpanyin mu a sɛ sɛbi sɛbi wɔn mfa ma mpanyin koraa to nkyɛn wokɔka kyerɛ obi sɛ wɔsese ɛɛ nkɔlaa wabra wuni evidence biara mbasɛ wɔn na ɛbɛsɛ kyerɛ no wuni evidence biara sɛ ɔwɔ evidence koraa na wɔde hyɛ sɛ evidence ni ni deɛ ɛne deɛ court bɛ gyina evidence no so na ɔde aka asɛm no koraa ma mpanyin no ana nipa a wɔyɛ saa de no yɛayɛ den yɛ holding no responsible but wuni evidence. Because girl kura yɛde no kɔɛ no ɔgye charges no nyinaa to ho sɛ ɔka no just kɛkɛ ɔka just kɛkɛ social media social media nti ɔka mi de wayɛ popular yɛsɛ wayɛ popular deɛ bɛ no popularity no baabi yɛde wakɔ no ɛnyɛ adeɛ yɛ den ɛyɛ papa na de bi a meka sɛ kwan a yɛfa so a yɛamanyɔfoɔ no ama wɔ man no ɛrekɔ no ebeduru baabi no mewura nano maka ne ha yɛaka ne ha yɛaka yɛaka yɛka several times bɛn na yɛwɔ old stations na de ade nyinaa na yɛka sɛ kwan a amanyɔfoɔ ahyɛ ase a wɔn de wɔn man wei ɛrekɔ no yɛn hwɛ yɛ ebeduru baabi no ɛde asɛm bɛba ɛde asɛm bɛba papapapapapa because ɔmanyɔfoɔ no de yɛ ɛkɔ yi wɔn hwɛ o obi a bi akora wɔyɛ ɔsoafoɔ ebi akora wɔyɛ minister wɔn ɔyɛ MP ebi a wɔyɛ party ɛɛ ɛɛ chairman wɔn kwan yɛ ɔbɛgyina radio so na ɔbɛkasa akyerɛ nipa no ebeduru baabi no na nea wɔte fie no so na wɔyɛ de na wɔsua hwɛ ɔwɔ ahene maame ka asɛm kyerɛ wo ma no wɔn ma no wɔn wɔ fie ntete a wɔde wo ne wo yere de bɛtena no ɛno na nkura no bɛsua o aba na wogu ne fie hɔ no wɔnhwɛ yɛ ebeduru baabi no nkura no bɛpeke saa aba no na edi na wɔn de kɔ hwɛ yɛte wɔn man wɔ mu ama politicians ɛsɛ wɔn man no yɛaka asɔfoɔ gu kurom aka wɔn ano atum asɔfoɔ wɔ man yi mu o but wɔn ayɛ quiet wɔn nkasa. Nti deɛ nteteyɛ ɛna amanyɔfoɔ no de ma ɔman na wohwɛ sɛ asɔfoɔ bɛkasa. Kwan a a amanyɔfoɔ no fa so di atɛm wɔ ɔman wei mu no ɛden. Ɛtan. Woka woka sɛ saa nkwadaa yi bi ɛkɔ didi president former president Akufo Addo atɛm wokae. Asukuufoɔ nkwadaa bi no. Asukuufoɔ nkwadaa bi no. Aane. Didi Nti papa neɛ yɛ oh. ade no akɔ akɔyɛ te sɛ sɛ ɛɛ nkurɔfoɔ redi atɛm na ɛkɔ tia yɛyɛ party ho nipa deɛ Very a good. ɛ yɛ yɛyɛ okay. Yɛyɛ okay. But sɛ ɛkɔ tia Other side no other nso. side nso a na wɔn nso Na adwa. na wɔn nso adwa. Nti ɛno ɛyɛ Ɛno baabi a ɛno na ɛ ɛ lead to baabi a sɛsi a yɛwura yɛ sɛsi yi. yɛwura yi. Hwɛ ehoo soafoɔ te sɛ Sam George na ɔno yɛ communication minister. Ae sɛsɛyi. Ti bie n'ano ka kyerɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ ɔyɛ mampam. Wodi mampam? Mampam yɛ aboa o. Ɔyɛ aboa. Mm. Nti woka kyerɛ mampanin sɛ ɔyɛ aboa. Soafoɔ o, soafoɔ as a minister mua. Na wotena ase ka kyerɛ mampanin sɛ ɔyɛ aboa, ɔyɛ mampam a. You see, wɔnyɛ no hwee o. Saa nipa no yɛnyɛ no hwee. Yɛmfa nsa nka no, wɔnenam hɔ, wɔdi ne mampanin. Ɛwɔ sɛ wɔdi ne post. Enti wɔkyena akwadaa bi so te nkyɛn a, deɛ wɔyɛ no na wɔsua. Nti deɛ akwadaa no bɛka ne sɛ, ɛsiane sɛ Sumasi yɛɛyɛ a yɛanka hwee nti no, ɛyɛ ma me sɛ me nso meyɛ bi. Okay. Nti nti yɛkɔ yɛn anim no saa nneɛma no na ɛsɛ. Yɛhwɛ ne yie. Ɛnna nan deɛ sɛ anammɔn a ɔmampanin Mahama deɛ yi ho yɛtuo no ɛdeɛ ɛyɛ. Ɔyɛ. Ɛfiri sɛ ɛbɛbɔ nkurɔfoɔ kɔkɔ sɛ. Saa nneɛma no a wɔyɛ no ɛnyɛ ɛtɛ sɛ wɔn gyae. Wahu, mpanimfoɔ sɛ, panyin a wɔtena fie ma nkwadaa we nanka no, yɛbu nankawefoɔ yɛyɛ dɛn? Yɛbu bi ka ho. Deɛ ama meka saa asɛm yi, NPP foɔ no, now NPP foɔ bɛka sɛ yɛ deɛ, ɛɛ obi kura di mampanin Akufo Addo atɛm, yɛankye no. Obi yɛ wei, yɛankye no. Obi yɛ wei, yɛankye no. Woankye no no, ɛyɛ mfomsoɔ na woyɛeɛ no. Okay, okay. Nipa no ayɛ mfomsoɔ yɛ sɛ yɛkye no. Sɛ woankye no a, wo woayɛ mfomsoɔ. Mfomsoɔ na woayɛ no. Okay. Woahunu? Decision bi wɔ hɔ na sɛ woantake a, ɛde haw ba because saa berɛ a na obi ka kyerɛ mampanin sɛ ɔyɛ mampam, ɔyɛ aboa no, dɛn na woyɛɛ no? Sɛ yɛkyee no saa berɛ a, bia nka nnɛ. Nka nnɛ nka ɛnyɛ adeɛ a wei nso bɛyɛ saa. Ɛbɛsi. Okay. Me pakyɛ wote me point na me Mate wo point no ase paa. Wote wote aseɛ because sɛ wo wobɛka sɛ ɛyɛ deɛ at obi sɛ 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 ɔfrɛ mpipiri na ɔbɛtena ha ɔbɛka kyerɛ wo sɛ atɛm paa NDC foɔ diiɛ ɛyɛ nokorɛ nso. Wɔn dii but dɛn na woyɛɛyɛ? Ɛno ne question no. Deɛn na woyɛɛyɛ? Deɛn na woyɛɛyɛ? Berɛ a na wɔn di atɛm no. Wɔn di atɛm no. Afutuo bɛn na ade baayɛ? Mmara bɛn na wode yɛ adwuma? Ho wode yɛ adwuma. Obi atumi sukuufoɔ nkwadaa atumi akɔdi mampanin atɛm. Mampanin anka hwee. Wɔde akyɛ wɔn. Yɛmfa no sɛ mampanin ne yam saa deɛ ade sɛ ne yam yɛ no no. But sɛ yam yɛ no nyɛ yam yɛ papa. Ma ne hu sɛ deɛ wɔyɛ no ɛnyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔkyena Obi so nkɔyɛ Obi so nkɔyɛ bie. Ɛno na ɛde saa problem wei nyinaa ɛba nkete because ɛ eh, obi kɔ drɔm Dr. Mahmoud Bawumia ɛde prɛko sure ɛtoɔ no ho sɛ mampanin wɔwe prɛko ɔwe ɔwe Guinness ɔwe deɛ bɛn deɛ bɛn egu n'anim ase but yanka hwee wɔ ɔman wei mu. Na yɛnka hwee no, wo a wanka hwee no wayɛ mfonsoɔ. Deɛ wɔyɛ yɛ no ayɛ mfonsoɔ but wanka hwee no nti nti no, wɔn a wɔn ɛnɛ boys na wɔn aba no, wɔn nso nim sɛ wɔn nso kɔyɛ a ɛnyɛ hwee, biribi anim ɛbɛsie. Okay. Eti sɛ si a ɛde aba yɛ kɔ kan yɛ a ɔkɔgu papa yi ho fi yɛ a yɛate ne yi, ɛyɛ lesson. Ɛde ama afoforɔ. Ɛde ama others no sɛ Wokɔyɛ a, ɛsɛ yɛwɔ mmara bi wɔ hɔ a ɛkyerɛ sɛ wokasa tia obi gu obi ho fi a ɛsɛ sɛ mmara no yɛ dɛn? Ɛde wo yɛ adwuma. And this is the time a metu asɔfoɔ no fo no, yɛntu ɛka kyerɛ yɛn asɔfoɔ no so sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ ɔman no mu no, wɔmmra abɔnten na wɔnkasa. Meda ase Nana. Ma mentie Atta ansa na yɛabɛwura nkɔmmɔ a ɛdi hɔ no nso mu. Ɛɛ, baabi a asɛm no yɛ me awerɛho koraa no, hwɛ o, Ɔbaa no ɔnkuu nipa o. Ɔnkuu nipa. Ɔyɛ kyɛ nso hwɛ aprosifoɔ paa dɔm a yɛatwa ne ho ahyia adɛn. Ɛno kora ɛno so kora na nso kora yɛ ohuru. Ɛno ɛno ɛyɛ ɛyɛ optics no dɔɔso. Ɛdɔɔso no do it's too much. Sɛbi sɛbi abɛyɛ wo yɛ wɔ nam wei abɛyɛ wɔ nam wei wogya systematic fiafia kora tɔ nti na ɔbɛkye no. Ɛ ɔhun aprosifoɔ atwa ne ho ahyia. Apolisifoɔ nam ayɛ no huhuuhu. Menim okay ɔn sɛ polisifoɔ no wɔn wɔ ɛɛ yɛfrɛ no biribi SOP me nanka mepɛ ne meaning aka. Scope of operation o sɛ what and what of operation. Ebia wɔn intelligence nti bia na wɔn gather intel bi ɛno nti na ɛma. Sɛ in case of sɛ ebia ebia force bi bɛfiri baabi nti na ɛma wɔn bɛyɛɛyɛ. Ebia ɛma wɔn yɛ no saa but na but na eh, this time deɛ kɔyɛ wɔn fa so saa Rambo star ne da no ɛdi. Okay. Kɔyɛ fa so so aso wɔn no deɛ. I Ano pray. ɛdi dodo. Nkurɔfoɔ mesɛ ntɛm ɛ ɛkɛ. Wonim, nka mepɛ sɛ nka mampanin Mahama so yɛ adeɛ bi, nka ɛbɛyɛ me dɛ paa. Ɛyɛ deɛ wahia. Ɛɛ, saa Sam Sam George mo ne ayifoɔ wɔn de ka didi atɛm no. Me menya nka wɔn so nka wɔn ayi okofoɔ nkye wɔn nyinaa. Na ahwɛ Okay, ɔbɛyɛ, ma na ma yɛn na ahwɛ a ɔbɛyɛ deɛ. Mami mami ti abranta ɛwɔ. Ah, nana yɛda ase ma yɛma tiefoɔ nyinaa kye hɔ mmra. SOP na na meka no yɛ standard operating procedure. Standard operating procedure. Ɛma mmra adeɛ kyɛ bi adwumadie so. Ɔn sɛ nana quick one deɛ woka yi. Bi wɔ hɔ a biribi sɛ asi a, bi koraa bɛtumi afa akyire sɛ bi ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ ɔba no biribi. Nti no wɔn bɔ ban no saa no a sɛ ɛbɛyɛ obi ntumi nwura ntwe ne nsa anaasɛ ɔnyɛ biribi bɔne na ne nyinaa. Anɔpa yi sɛdeɛ woka yi ɔhene, yɛbɛsrɛ ɔman yi ɛne sɛ bia yɛnya akwanya kɔ media no so no a yɛnya sika totɔ phones na yɛnya data no sɛ Ɛmmra so sɛ sɛdeɛ na Maame Salamatu ɔka no, yɛsua adeɛ na yɛde obuo nso yɛ adwuma. Ɔhu sɛ mpanimfoɔ na ɛka w'asɛm sɛ akokɔ kra ne obirekuro kra ɛnsɛ. Sɛ sɔfo bi akɔtena media no so asɛ TikTok na wakeka nsɛm sɛ NDC foɔ eh, mo maame sie nantwie sei, yɛanyɛ no hwee nti na wo nso akɔ sɛ wo camera Na wo nso wokɔka bi. Ɛwɔ aberɛ a nipa no asɛm no a ɔka, wonim baabi a ɔfiri a ɔba o, wonim ho a ɛbɔ ne ho ban, wonim deɛ nti a ɔka saa. Enti sɛbesɛbe o, wokɔ akɔhwɛ baabi, wote baabi a, na woasua adeɛ na woahwɛ wo ho so yie. Woahu sɛ sɔfoɔ yi kaeɛ anyɛ no hwee nso woka yei, woahu sɛ seesei a yɛayɛ wo biribi. Enti yɛbɛsrɛ sɛ mmra so sɛdeɛ na Shaggy ka no, didi atɛm, yɛn mpaninfoɔ yi, Enti sɛ wo papa, sɛbe, ne ɔmampanin a, nka wobɛka saa asɛm no afa ne ho. Wo papa na ɔyɛ saa adeɛ no wɔ nkyɛn mpo na wahu a, nka wobɛtumi abɛtena wiase nyinaa pa no so na woagu ne ho fi anaa? Ɛmmra so sɛ mpanimfoɔ nso a moyɛ a monnyaeɛ no, monnyae, efisɛ nkwadaa no resua. Enti wei no, ɔhene bɛka sɛ asotweɛ no, sɛdeɛ moka yi, ɛyɛ ɔbaa deɛ, nso yɛnyɛ no saa na ɛntena hɔ ma no nkɔba no sɛ ɔbaa yi nko ara. Alasa nko ara na ne deɛ yɛakyere no a yɛyɛ no saa. Seesei yɛanya kɔɔto bi sɛ tribunal nka ɛbɛn nka wei mu. Yɛanya kɔɔto bi a ɛbɛyɛ saa deɛ ɔhene, yɛbɛpɛ sɛ ɛbɛtoa so. Na nkɔyɛ sɛ obi deɛ deɛ yɛakye no atwe n'aso. Obi nso bɛkɔ akɔyɛ ɔkyena deɛ kyɛn awuraa deɛ yi, nanso ɛno no wonte ho asɛm. Ɛno na ɛmma ɔman no nkɔ n'anim. Sɛdeɛ na Shaggy ka no sɛ firi tete ahyɛaseɛ no yɛhwɛeɛ de yie to yie a, Anka ɛdeɛn bɛduru saa mpɛnpɛnsoɔ yi? Hwɛ ma ɔmampanin a aba akonnwa so kura hwɛ atɛmdie a yɛdi fa wɔn ho. Ɔmampanin dada Nana Addo wɔ hɔ yi, nsɛm a yɛkaeɛ ɛna ɔtwe mpena sɛ wabrɛ ni, wɔn te wiem redware, wɔn dwonsɔ gu Ghanafoɔ tiri so. Amanyɔfoɔ yi ara ne mpaninfoɔ yi ara, ɔman yi a yɛ biribiara yɛ no amanyɔsɛm no, ɛnɛ na ɛsɛ yɛ morals no, ɛsɛ yɛ nimdeɛ ne obuo no, sɛsi a ɛyera. Anka bibire mu a Ghana ka ho, ɔhene na anka ɛnte saa. Na wone hwan sɛ wobɛyi w'ano na panin bi Wodi no atɛm sɛbe wontumi mfa nyɛ wo maame ntumi mfa nyɛ wo papa. Ɔman yi a yɛte mu yi, Abena, yɛdi yɛdi ahemfo nyinaa atɛm, yɛdi asɔfoɔ atɛm, yɛdi amanyɔfoɔ atɛm. Shaggy okay, sɔfoɔ bi bɛka sɛ mpanimfoɔ nso na ɛyɛ. Wokɔ media so a mpanimfoɔ nsɛmtwerɛfoɔ mpanimfoɔ ehu sɛ obi yɛ sɛmtwerɛni papa panin a sɛbi sɛbi yɛ ne ti mu abɔdwono na wɔte wɔn nsɛm a wɔkeka no. Nsɛm a ɔno anim pefee sɛ asɛm a ɔka no nyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ papa amanyɔsɛm nti. Na Ebinom bɔ ne ho ban nti. Na yɛbɔ gye ne so. Na yɛ yɛyɛ sei. Hyehyɛ tiktok wo kɔ na sɛ woka yi wobɔ mpa ka nyame asɛm mu ɛde obiara nlake obiara mfi obiara nhyɛ. Nso ɔkɔ keka nsɛm hunu sɛbe nsɛm a ayi bi anim a na afei wɔn agugu aburokyire ɛyɛ. Na nkrɔ asɛm no no wahu Shaggy point na na waba abɛsi so no sɛ obi yɛ na sɛ yɛanka no hwee a Nea ɔte nkyɛn no nso feel sɛ wei yɛeɛ a yɛanka biribiara nti no, ɛyɛ ade papa. Nti nka sɛ Alhassan Abayewa Kamala deɛ mo a mo ma ne nso asɛ sɛ yɛkyere deɛ a ɛdeɛ yɛnhyɛ aseɛ yɛnkyere MPs ne mpanifoɔ amanɔnefoɔ di atam ka nsɛm yɛ yɛ wɔhene me deɛ mentumi nhwɛ o menam tete sɛ mekɔpɛ mpaebɔ bi aba na mepiepie saa nɔma nɔma nso ano makoma ɛɛte Deɛ ɔbɛyɛ a, yɛbɛdi w'akyire, deɛ ɔde bɛyɛ wo dwadie mu, deɛ ɔde wo nsa bɛkɔ ano, ɛno na ɛyɛ. Seesei ara deɛ, woyɛ wiase nyinaa hwɛ wo, akyire bi bi anaa akwanya bi aba baabi, ahennie bi. Another point na wo nso woapagya no, social media no a yɛwɔ so no, nnipa bebree adwene nya mmaa so sɛ, Wɔn nim sɛ ɛyɛ afebɔɔ adeɛ o. Ebia ɔkyena na akwanya bi aba ama wo, Wokɔduru interview no a yɛse fa wo social media account bra. Wo certificate wo biribia yɛ correct but yɛkɔ wo social media so a wonyɛ correct ɛwɔ social media so. Nti wobɛhu sɛ ɛno nkoa mpo no ɛbɛtumi a disqualify wo. Woka abaayewa yi a ɔkɔɔ law school a afei baa afɔ enyi no ntum a ɛsɛ Aine, ne su ne bɛn bi aine. social media yi so. Ɛmfata lawyer ni. Ɛmfata lawyer ni. Ɔhene yɛ werɛ fi sɛ yɛ afebɔ adeɛ deɛ ɛda hɔ Aine. no na ɔbaa wayi waham bɛɛma sɛbe ɔno ɔbaa da nsɛm sɛbe tantantantan tete no sɛ na ɔwɔ hɔ koraa ɛnɛ na ɛnyɛ bi deɛ ne yɛ hunu na ɛdɛdɛ gya ɔse memfɛre obi deɛ kyɛn me deɛ nti na kyɛ sɛ ɛyɛ ne dɛ. Sɛ ɔdwa ne ho ne nkwadaa nketewa yɛ saa deɛ na ɛda media Abena, no so. meda ase. Enti na ne mmara so saa deɛ ɛne nyinaa yɛhyɛ na sɛ mmara wɔ hɔ deɛ a yɛnhyɛ mu kena deɛ ɔte amanɔne o deɛ ɔwɔ he ɔmo a ɔmo di atɛm ka ma nkwadaa nso sua no yɛnkyerɛ ɔmo nyinaa na mmara no ɔkɔ dam afe mfeɛ mmienu Banka afe ne wei fa a. wei deɛ wei deɛ na ɛɛ asɛm na ɔkaeɛ no deɛ nyɛ ba na ɛwɔ sɛ ɛɛ me feel sɛ ɛsɛ nka ɛyɛ ne civil case ɛne sɛ nka ɛyɛ ne criminal. Criminal. Enti na Ɛsɛ na nka meka ɛyɛ no ne sɛ neɛ civil saa case. deɛ a yɛnyɛ no saa ma no nkɔ ara nyɛ sɛ abɛ Civil bi wɔ case so no a. ne sɛ nka wei no Wei nti abu na mo ɔmampanin nanka. ɔmampanin Mahama bɛtumi asama no ne sɛ wagu ne ho fi. Ah. Na eh, nti ɛha no defamation ne nneɛma nneɛma nyinaa bɛyɛ adwuma. Ɛbɛyɛ adwuma. Nti sɛ yɛdi asɛm no na yɛse ɔnkɔtwe n'ano nsan Wantwe ansan deɛ a, na yɛde mmara adi no. Nana Enti twe na nsan me no feel me dea sɛ. nso baabi akɔduro no wotena hɔ sɛ wotwe nsan a Ae ne. ɛnkɔ kɔdu Ɛne deɛ hɔ ɛne deɛ nka nana yɛyɛ ɛka no saa no na ɛyɛ nsɛm na hɔ na nka nana yɛnya ɛka saa no deɛ no nka nka ɛne kwan so ano Ae ne. ɛɛ sika no sɛ obi sɛbe bɛtumi atua meba ama no na ayɛ ne dɛ. n'asɛm na ɔno kaeɛ no ɔka de tiaa mampanin wanka mfa ntia Ghana Ae ne. Ɛyɛ mampanin no as a person no na Ɛna ɛsɛ nka Ɔmampanin yɛ ɔsama Ghana. ne no. ɛsɛ nka ɔno saman no. Ɔmampanin yɛ Ghana Ɛno na sɛ oh ɔno na mampanin yɛ ɔtena Ghana ɔte hɔ ma dabi yɛn nyinaa dabi yɛ dabi papa dabi ɔnyɛ Ghana mampanin yɛ sɛn. Ghana Ɛsɛ Ɔyɛ Ghana ɔyɛ dabi yɛ agyapadeɛ yɛkɔ ne yɛ saa papa panin. mmerɛ mu no nyɛ Ɛbɛyɛ saa na nsɛm ɛteɛ na Ae ne. ɔkyena bi no ɛnyɛ saa na ɔwɔ ane ɛteɛ sɛ sika bi tobo yɛsi ase bɛ bɛtua wɔ yi a obi bɛtua ma no ɛbɛyɛ ne dɛ dabi ɔno tobo amfiri ase Abena tobo wode ase te. fence no tobo ase mobɛfiri mmerɛ mu fence no no modi mampanin atɛm nyɛ no a Ghana mpakyɛ wote ase ɛyɛ agyapadeɛ. mampanin nyɛ Ghana Sɛ ɛnɛ medi Abena Tagyamfo atɛm a, menni so mpa atɛm. Mpakyɛ wote ase? Nti wo mmom na wo mmara no ma kwan sɛ wo a magu wo ho fi no, wo na ɛsɛ sɛ wode me yɛ dɛn? Wode me kɔ court. Na court no hu sɛ fine, magu wo ho fi. Ɛno nti no ebia yɛaka asɛm no awie, ebia bɛtua wei, kɔ na kɔtwe san, anaa tua sika wei fa ma nipa no. Ɛte sɛ deɛ waka asɛm atia obi yere na yɛde wakɔ ahemfie. Na yɛ sɛ o wagu ɔbaa no ho fi nti bedware no anaa wagu ne kunu ho fi nti bedware no nti wei ne yɛ ɔman no case yɛ wɔ deɛ ɛyɛ ɔman no dea nti na ɛɛ nanado nanado time no deɛ no ɛɛ nkura na wɔn kɔ keka nsɛm gu nanado ho fi no that time no nanado mmom na ɛka sɛ wɔn nfa nyɛ den ɛnfa nkyɛ. But nka ɔman no ɛsɛ nka ɛyɛ ɔman no a sɛ nka neɛ nka wa wonim nka ɛwɔ nipa bebree nka wɔn bɛtumi asɔre sɛ wagu ɔman no ho fi But with this Nana case, do na with this, ɛdi with ɔmo this, nti with this ɛnyɛ case ɔman no. ɛnyɛ deɛ nti sɛ ɛnyɛ ɔman mpanin sɛsi ano sɛ deɛ wɔka yɛn mpanimfoɔ atitiriw a wɔde wɔn atam a ɔhan na yɛakyɛ no abɔ no kwaadu sɛ Mo yɛde ne rekɔto ɛno na yɛn nyinaa yɛyɛ yɛka nti sɛ ɔyɛ ɔman ɛno na mene mpanin nyinaa nti no yɛka sɛ mene nyinaa yɛka sɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ ɔman wei mu no ɔhu sɛ amama mpanin wayɛ silent ɛwɔ nneɛma bi ho Because ohun ni sɛ, sɛ obi redi sɛbi Asantehene atɛm a, ohun ni sɛ Asantehene na onipa no di n'atɛm. Mpakyɛ wo na ɛbɛsɛ mekyerɛ no. Mm. Nti Asantehene anka hwee, ɔno mampanin no ɔnka hwee. Mm. Asɔfo wɔ kurom ha wɔn ɔnka hwee. Sɛbi sɛbi o, ma no hwɛ yi, obi di Tekyimahene atɛm siesie yi a. Obi hu ni sɛ Tekyimahene na wayɛ dɛn, wadi n'atɛm. Mm-hmm. Ɛno nti no nyɛ adeɛ a wɔn bɛtena hɔ ayɛ dɛn ahwɛ wo. Mm. Wɔn bɛtu ho anamɔn. Wɔn sɛ ade no teteɛ. Very good. Ɛno nti no, ɛno na meka sɛ asɔfoɔ. Okay, meda Ɛne asɔfoɔ. na wode w'ano si wɔ ha. Yɛ asɔfoɔ ɛwɔ kuro mu ha. Yɛmmisa wɔn sɛ nteteɛ bɛn na yɛde ma yɛn mma no wɔ ɔman wei mu. Oh, Mma bɛ ɛno deɛ. nsusuiɛ bɛn na nteteɛ bɛn na yɛde ma wɔn. Saa nkora a yɛka ne nipa a yɛka nyinaa kɔtena so ndan mu. Na ano yɛ Pentecost sɔfoɔ kɔka ayi ayi kakra hwɛ atɛm a wɔn ba bɛdii no. Na no yɛ Pentecost sɔfo kɔ kan sɛ ɛyi wo nkae apostle kɔ kan ɛɛ ɛɛ sɛ ɛɛ yɛnyɛ nsuo ma ɔsu yi yɛnyɛ nsuo ne ade ade nsuo ɛsɛe galamsey ho asɛm no hwɛ gyama yɔfo bɛyɛ no but me wɔn mpanin ayɛ silent. Meda ase. Wo deɛ nkɔmɔ wei afei na aba nti yɛbɛdi mu Ah, bebree. na afei na aba nti But no wo deɛ. ɛnɛ yɛ Friday. Friday special wɔ hɔ. Ah, yɛ kura kyɛn Friday special. Ɛɛ nti yɛ yɛ yɛnhwɛ ɛno nso na afei biribiara ntumi nyɛ nkɔsoɔ wɔ ha. Wɔte ntamu baako, ɛɛ wei te fie wei mu, wei te fie wei mu. Ɛna baako afrɛ akɔdaa, maame baako ba na wasoma no. Wama no ten cedis sɛ gye na kɔ kaa kwan yi ho ha na tɔ bread 8 cedis fa brɛ me. Wotɔ ɛyɛ bread no na wode wotɔ bread no wie a, 2 cedis na ɛbɛka akyire no, fa saa 2 cedis no sɛ ɛɛ wo so mfasoɔ a mede ama wo na adeɛ fa 8 cedi bread no brɛ me, paanoo 8 cedis no. Abɔfra no kɔɔe, ɔde ɔseɛ yɛ ɔyɔ, ɔnante kɔɔ kaa kwan no ho sɛ ɔkɔtɔ bread no. Ɔkɔeɛ no breadfoɔ no amma, paanofoɔ no amma nti wannya bi. Ɛna akwadaa no se, sɛ ɔnyaeɛ o, wannya o, saa 2 cedis no deɛ wabɔ ne din sɛ ɛyɛ ne dea. Enti wannya bread no nyinaa bi no, wakɔpɛ nsesa ayi 2 cedis no. Ɛna ɔde 8 ɔde 8 cedis no abrɛ ɛyɛ maame no. Ɛna maame no sɛ da, mekaa sɛ wonyaa paanoo no bi a, nsesa no na wobɛfa. Na woannya paanoo no bi deɛ, sɛ wode me sika brɛ me. Ɛna abɔfra no nso se, sɛ woanya aka saa asɛm no akyerɛ me ma manante akɔ hɔ no nko ara deɛ, menyaa bi o, mannya bi o. Ɛwɔ sɛ nsesa no, mekɔsesa sika no na mede wo deɛ brɛ wo na neɛ nka ɛbɛka akyire no, mefa. Na aha na asɛm no gyina. Ɔbaeɛ no, wei, yɛreka no saa no, akɔyɛ awofoɔ no ntam ntɔkwa ama ntɔkwa a asɔre no resɛe ntamu hɔ asomdwoeɛ. Yɛrebisa w'adwene anɔpa yi sɛ, deɛ akwadaa no yɛeɛ no yɛ ne kwan so a? In principle, nsesa no yɛ ne dea anaasɛ ɛnyɛ ne dea? Ɛwɔ hɔ nom. Sɛ ɔnyaaeɛ o, sɛ wannya o, ɔnyaa paano no bi o, wannya paano no bi o, saa 2 cedis no, n'ahoɔden a ɔde nante kɔ abɔnten no, ɛyɛ ne dea anaasɛ ɛnyɛ ne dea? Ɛno ne nkɔmmɔ a ɛda hɔ. Abadwafoɔ atena ase wɔ ha. Hɔnom na yɛnhyɛ ase. Abena, Nana. Asɛm yi na ɛda hɔ yi. Ɛɛ yɛduru amanfo nso ama yɛaka yɛ anom. Ɛnɛ yɛ fiada nti Friday special nkɔmmɔ no na ɛda hɔ yi. Yɛredi nkɔmmɔ no ara kɔpem sɛ nnɔndu bɛbɔ. Nti Wadaroma, nea abadwafoɔ reka no yɛ wɔn adwene. Yɛwie a na wo nso yɛama wo kwan. Number no yɛ 0597 994 994, 0597 994 994, ɛna afei 0509 438 461, 0509 438 461 na woajoine nkɔmmɔ no with w'adwenkyerɛ. Yɛ botaeɛ ne sɛ yɛbɛnya social change. Ɛɛ mente me ho ase no a Saa soma no a yɛsoma akwadaa no de bɛtɔ ntamu hɔ no na yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ, na sɛ ebi to wo a, woahunu kwan a wobɛfa so asɔ ano. Abena, ma mentie w'adwenkyerɛ mfiri ha. Ah, wine meda ase. Akora yi asɛm yi deɛ, ebi ato me da o. Ebi ato wo pɛn. Me nana, me nana asoma ma ɔno na ɔpɛ ɛyi ampesie, ɔbɔ na ampesie na mankani ampesie, otwi ntosi na ɔde fish ayɛ aho na ɔde atwi mu. Ɔde ampesie si so ɔno ɔsɛ ataa, gye tɔ fish a. Ɛyɛ aho wɔ dwom brɛ me na wo wie a sɛdeɛ w'anim ayɛ mpɛsɛ nya mene yɛ nso sɛ bɛka fa tɔ gari na bɛyɛ gari soakings nti na mekɔɔ dwom saa da no namfoɔ no amɛho fish no Okay. so ɔse mentɔ deɛ ɛyɛ aho nti mekɔɛ mono nso na afei na maame no sɛ ɔbɛ bɛyɛ na wahoɔ me nso kɔm de na ne me nso mede kɔtɔɔ gari na kam na na ɛku me mbɛduru fie Okay. wɔse wo ɛfiri na akɔ sune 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 me nsoma abiem abɛsie koraa me nam ma wɔ aduane ma wonni enti ɔwɔ ahene yɛ asɛm kɛseɛ nti anɔpa adesua wɔ mu ne sɛ Saa adeɛ no, ɛyɛɛ ɛyɛɛ sɛ manyini yi, mede tete me mma sɛ, anaasɛ abɔntosini akwadaa, mede yɛ obiara, sɛ mensoma akwadaa mfa saa asɛm no ntatoɔ da. Da. Ɛyɛ kasasɛ ne dwirim yi a yɛresua yi a ne deɛ da bi yɛbɔ ho dawuro yi. Ɔhene ɛno na ɛdidi mu a ɛyɛ kɛseɛ yi o. Nsɛ nyinaa ɛyɛ dwirim deɛ yɛ bribe na wode ma akwadaa no. Nti sɛ wode biribi saa to ne tirim no, ɛda a wobɛsoma no woamma no biribi saa ɔnkɔ. Anaasɛ ɔkɔ koraa a osika no ɔbɛkɔ akɔdi sika no a ɔntɔ adeɛ no fa mmerɛ woɔ. Enti asɛm wei ɛyɛ asɛm Nti kɛseɛ. wogye di yie sɛ eh, akwadaa no yɛ right sɛ ɔkɔ sesa Ɔhu sɛ wei no, ɔsɛ ɔntɔ ɛɛ Bread paanoo no no. nsesa no ɔmfa. Nsesa no ɔmfa. But akwadaa no kɔɔeɛ a wannya bi no, ɔno ne concentration nyinaa wɔ Ɔyɛ nsesa no akwadaa so. mm. Nti Bɔhyɛ deɛ. ɔno akɔsesa sika Ayi no. ne deɛ pɛpɛɛpɛ. Ɔhene nti na meka no nti abaatanfoɔ ne abɔtesofoɔ yɛnsua adeɛ anɔpa asɛm Okay. kɛseɛ na adeɛ aba no. Nti sɛ wosoma abɔfra Ɛmfa a. saa ntatoɔ ɔnkɔ a Okay. gye wo sika. Ɔbɛkɔ nso a akwadaa pa ɔbɛkɔ. Nana akwadaa no yɛ right. Akwadaa no yɛ right sɛ. sɛ. Mesi ato me meyɛ yɛ. Ɛɛ. Sɛ ɔsi mi tɔ a nso mi kɔ yɛ mi mi afɛ na nso nso ahyɛ Ba mi bɔ wei yɛ no da mi wɛ tirim. wɛnya adeɛ no bio. Sɛ adeɛ no bi ni wɔn nso ahyɛ mi bɔ mi kɛsɛ kɔm nso na ɛde no no a wahyɛ ne bɔ sɛ nsesa no yɛ ne deɛ 2 cedis no ɛna wakɔ sesa no wayi ne 2 cedi ɛna ɔde 8 cedi abrɛ nti wonya bread na sɛ 8 cedi na wobɛtɔ na wakɔ akɔtɔ nti ha na ɛka asɛm no sɛ. Okay, nti so ɔno no ɔsɛ tɔ bread no ma me, nti meme madwene kyerɛ me sɛ sɛ nka condition no sɛ nka akwadaa no nya bread no bi di a, ɛneɛ ɔho kwan sɛ ɔdi ɔfa nsesa no, ba wanya bi no nti no. Ɔsɔ dabi nana, akora yɛ akora na meka no sɛ akora deɛ sɛ biribi si court na akora di adanse a judge gye tum de yɛ adwuma. So far as a waka wahyɛ ne bɔ no, hene meka sɛ ebi mpo anka wɔnkɔ so saa na wode ta akyire no nti no. Ɛna ɔkɔɔyɛ. Ɛna ɔkɔɔyɛ wakɔdu wɔn so na wanya bi a ɛyɛ lawyer mmara me wahyɛ me bɔ sɛ wokɔ a wotu si deɛ wɔ mu no ɛnsesa no to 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 tɔ bread 8 cedi na fa 2 cedi wama me 10 cedis no deɛ ɔsɛ meyi me 2 cedis no sɛ menya bio manya Wonya bio bio. Ɛneɛ makɔ soma no makɔ nti me deɛ wɔ mu no mayi. Yɛn awofoɔ no ne yɛ temamfoɔ na ɛwɔ sɛ yɛhu saa adeɛ no sɛ wosoma akwadaa a anaasɛ obi kora sɛ Kwadwo sɛ nsuo ma me na bra bɛgye sika kɔsɛ nsuo bra na bra bɛgye tɔfe bra na ɔde ka ho no ɛbɛma nkwadaa no aka ne ho nti sɛ opia abɔnten a wɔde bɛyɛ adwuma. Mika sɛ ebi a na fie saa na ɛyɛ no nti maame no kora ka ebi kora nkɔ nkɔ nso ɔka sɛ yɛ afa 2 cedi no yɛ pɛ ɛna ɛneɛ wɔgye yɛ nti ɔkɔ a wanya bread no na wɔ sɛ ɔyi ne 2 cedi nti mi de ɔhene wohyɛ me bɔ deɛ a ɛneɛ ɔsɛ odi so wahyɛ me bɔ sɛ ɔma me 2 cedi no menya bio manya bio mi deɛ mayi me 2 cedi nti mi de wei cedis abrɛ wo. Nti akwadaa no yɛ right. Wɔyɛ right. Ɔyɛ Waka kyerɛ- entitled to two Ah, cedis sɛ, no. ah, sɛ ɔbɛyi ne two Sɛ cedi. ɔbɛyi 2 cedis Sɛ no. ɔbɛyi ne 2 cedi. Nti ɛnea ɔkɔ yɛn nso na bread no eight nim na ɛyɛ 10 so deɛ anka wɔntɔ ɔbɛyi ne 2 cedi ɔde nsesa bɛbrɛ wo. Nti yɛnya saa adeɛ no a yɛyɛ no afiefie ne mmɔnten soɔ no wosoma no ɔnkɔ ankɔ na ɛnya ade ka sɛ wokɔ a yɛsia yi mesi meyɛ mu wɔfa bi ka wɔku me nansa na ɔmo na mpɛ sɛ ɛma me bi da ewu akɔ so ɔnsoma me biem. Nti ɛ ɛ ɛ it is happening nti wɔn sɛ mmara so sɛ saa adeɛ no yɛyi firi yɛ akɔ mu nti wɔwɔ ahene wɔyi ne 2 cedis na wɔyɛ right sɛ wɔyi. Meda ase. Ok, ma menkɔ system ansa na maba ɛyɛ ɔdodo adamfo Shaggy hɔ ɛnom system. Ataa deɛ se akwadaa no sɛ ɔgye pene nante kɔɔ soma no nko a nti ɔyɛ right sɛ ɔyi 2 cedis no, but ebi nso argument ne sɛ nka onyaa paano no bi di a ɛhɔ na ɔqualify sɛ ɔbɛgye 2 cedis no, nti wɔanya paano no deɛ a 2 cedis no ɔgye a ɛnyɛ yie, ɔfa a ɛnyɛ yie, na wei wɔanya bi nso wakɔ akɔkyina kɔpɛ nsesa ayi 2 cedi no ɛde 8 cedis abrɛ maame no sɛ maanya paano no bi ba 2 cedi no aka sɛ yɛ a ka akyiri a memfa no. Ɛndeɛ mafa. wafa. Nti gye wo 8 cedis maame ntie wo nso ɛ. Ok nana, ma menda wo ase na afei menkyia w'atiefoɔ nyinaa ɛwɔ adeɛ akyɛ bia no so. Wo nkasaeɛ mu no wo se kɔ kwan no ho anaa twa kwan no na kɔtɔ bread brɛ nti abɔfra a wobɛtumi atwa kwan mu deɛ sɛ ɔnya abɔfra saa, in fact wanyi n'ani da hɔ. Ɔyɛ deɛ wosoma na ɛyɛ yie. Yes, ɔbɛ ɔtumi atwa kwan no nko ara mpo yɛ masɛm na ɛka ne nyinaa na nana. Yes sir. Abɔfra a ɔbɛyɛ saa bia na ɛsɛ ɔyɛ akɔla bɔne. Abɔfra a ɔbɛyɛ saa no yɛ Ɔbɛyɛ akwadaa saa bɔne. bia ɔyɛ akwadaa Ɛdeɛ bɔne. na ɛma no yɛ akwadaa bɔne? Ɔyɛ akɔla bɔne firi sɛ mema wo 10 cedis ɛna mese kɔtɔ bread. Bread no tɔ full one ɛyɛ 8 cedis nti nsesa 2 cedis na ɛbɛka no ɛna mese fa. So in this case bread no one tɔ. Aine. What shows sɛ ɔkɔe? Esi a me esi a wose akwadaa no deserve sɛ ɔfa sika no but what shows sɛ ɔkɔe? Ɔkɔ soma no. Ɛna akwadaa bi a ɔtumi yɛ sei biara kyerɛ sɛ ɔyɛ akwadaa bɔne again because bread no mpo wokɔeɛ mpo a wokɔeɛ no woannya bi. Nkɔmmɔ no a yɛdiiɛ no yɛ nsesaa. Aane. Nsesaa. Ɛna nsesa nso bɛba after After sɛ watɔ watɔ adeɛ no. biribi. Nti seesei a no wotɔɔ dɛn ɛna wogyee nsesaa no? Wontɔɔ hwee but nsesaa no wose wafa nti ade no ɛyɛ nsesaa ho nkɔmmɔ na yɛredi. Yɛredi, aane. Wotɔ wie a nsesaa no fa fa yɛ wo biribi. Right. Wontɔɔ hwee nanso hanom no wopɛ sɛ wokyerɛ me sɛ ɛɛ Watɔ wafa biribi. wo wo yes nti wasesa de mimi 8 cedis abrɛ me. Sɛdeɛ na Martha reka no, mentiatia mu. Okay. Na mmom, na ɔreka biribi sɛ akwadaa no deɛ n'adwene nyinaa wɔ nsesa Nsesa two no so. cedis no so. Fine, ɔ, na ɔkyerɛ mu sɛ ebi kwan pa na anka ɔnkɔ. Na mmom 2 cedis no baa mu no, nti na ɛmaa no kɔɔɛ. Ɛbɛtumi ayɛ nokorɛ. Na wo nso 2 cedis no nti na wokɔ o. Nti ɛwɔ sɛ wo nso wohu sɛ ɛyɛ bread no nti ɛna mema wo 2 cedis no. Because sɛ woahu sɛ 2 cedis no nti wobɛkɔ, wobɛnante akɔ. Ɛno nso kyerɛ sɛ me nso bread no nti ɛna mema wo 2 cedis. Sɛ ɛnyɛ bread no a anka me ne wo nni nsesa asɛm biara ne 2 cedis asɛm biara. But mesoma wo sɛ kɔ kɔtɔ bread no brɛ me no, ɛno nti na ɛma mema wo 2 cedis no. Na w'adwene woahu sɛ woannya me bread no bi na mmom woafa 2 cedis no. Ɛyɛ ɔyɛ akwadaa bɔne paa. Enti ɛyɛ me a mɛbo no mɛ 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 mede abaa bɛhwe no paa na sɛ sɛdeɛ woka ɛyɛ sɛ efie hɔnom wahwe no owura a wahwe no ɛna abusua no ɛno na hweɛ no na ama n'awofoɔ aba mu awofoɔ no aba mu a wɔn sɛ ntɔkwa wɔn ne ne asie nya no. adwene sɛ ɔhwe no wahwe no a wahwe no. Woyɛ akwadaa a, yɛ nkwadaa yɛ nkwadaa sɛdeɛ wo akwadaa abɔfra mpo ɛwɔ sɛ nka yɛ yɛka kyerɛ wo sɛ wokɔ a mema wo biribi bi sei ansa na wohwɛ a saa akwadaa no ɔyɛ stubborn biem the third time because yɛsoma no a ɔntaa mpɛ kɔ agye sɛ wode biribi taa toɔ nti wohu sɛ wei ɔno n'adwene nyinaa yɛ nkwadaa bɔnefo sɛm nti no yɛde biribi taa toɔ no ampa wokɔeɛ no bread no woannya bi watumi akɔ akɔpɛ nsesa 10 cedis ɛbɔ mu no because mmom a sɛ ansa na ɔbɛka sɛ nsesa na kyerɛ sɛ 10 cedis na 10 cedis ɛbɔ mu aha nti woanyɛ bi but wakɔ bɛ adwene koraa bɛn na ɛbɛba wo tim sɛ ade no a mekɔtɔ no manya bi ɛno nti ma mensesa na afei menti me no ɔyɛ akwadaa bɔne paa ɛwɔ sɛ ɔmo bo no bo no saa bo no biem na me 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 no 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 Okay. me ɛnsesa wonim no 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 ɛnsesa nana nsesa no bɛba ɛberɛ a wabere a watɔ watɔ adeɛ adeɛ no no Wahyɛ me bɔ na na ɛbɔ hyɛ o promise. Aane, Promise promise no no bɛba mu after wanya adeɛ no wanya bi. adeɛ no Sɛ nyam se nyam apa no wura mantam. No, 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 no. No, no nana Okay. wotie nana wotie Alright. wotie Metie o. ɛyɛ promise o mete aseɛ Aane. but deɛ me woyɛ ama me so mama wo ɛnhyɛ da nyɛ promise nwie because wei no kɔ kwan bi so ɛyɛ contract wo deɛ ne sɛ brɛ me wei na fa wei me me wei no mmae wo wafa wo deɛ daabi yɛnyɛ ne saa ɛnti wɔ sɛ nka woba back na afei yɛbooboo ho mbakyɛ wate aseɛ Ɔno no bɛdi ano. ɛwɔ sɛ woba nana wo sɛ woba a me nso na masoma wo menim sɛ me promise o wakɔ but nya na woanya bi but sɛ woanya bi na wopɛ mu no wokɔkɔ pɛ nsesa ɛbɔ ne mu yi wo 2 cedis ne deɛ ɛwɔ mu sɛ mekaa sɛ fa nsesa but wontɔ hwee nti nsesa bɛn na sesi a wofae Okay. wabɔ wei yɛ korɔ no ɛyɛ korɔ no. Ɛɛ. Meda ase. Systematic press na ate ne nka no ɔdodoɔ adamfo Nana Kwame Owusu fa asɛm kyɛ Shaggy. Nana ataa ne systematic deɛ a wɔn dwene nie. Nkɔmɔ yi so wogyina he? Meda ase Nyame nhyira wo na wonim asɛm no yɛ nneɛma mmienu soma no one akwadaa no wakɔ Aane. two deɛ ɛsɛ sɛ wɔde ba no wamfa amma Aane. bakyɛ wote ase Aane. kɔ no deɛ wakɔ o Soma no deɛ wakɔ. Na deɛ ɛsɛ sɛ wɔde ba deɛ ɛsɛ sɛ no wɔde ba no wamfa amma. amma ɛna kɔtɔ adeɛ brɛ me na wode adeɛ no ba a fa nsesa no nti kɔ no deɛ wakɔ na mmom condition wɔ ho no sɛ sɛ ade no wode ba a fa nsesa Ɛna no abɛfa nsesa no. ɛna ade no anyɛ dɛn amma nti nsesa no ɛni kwan sɛ ɛka mu Okay. but watema asɛm no Me ase mete wase paa. kɔtɔ bread brɛ me. Wakɔ, wonnya bread no bi. But watumi de akonya nsesa no de aba. Watumi akonya nsesa no mm. de aba, but bread no deɛ, ontumi nkyina nkɔpɛ bread no bi amma. Mm. But nsesa no deɛ, watumi akɔpɛ de aba. Sure. Dabi. Ɛwɔ sɛ wode sika no ba. Okay. Na woka kyerɛ no sɛ dada anaa mama mekɔɔyɛ no, bread no, Yɛse ebi nyɛ dɛn? Ebi ni hɔ. Okay. Oh ɛneɛ okay ebi ni hɔ deɛ no problem. Ɛneɛ ebi akora kɔtɔ ade foforɔ wei brɛ me na fa wei anaa ebi a ɛneɛ gye wei na na afei mehu kwan a yɛ dɛ mɛfa so. Hmm. Na wo wakɔduru akora ketewa wakɔduru a wɔwɔ anya ade no bi no ade a wakɔpɛ wanya bi no watumi akɔsesa sika no. Hmm. Na sika no mede ma wo no na yɛasesa. Hmm. Ɔno sɛ ɔno deɛ ɔse 2 cedis na. 2 cedis deɛ watumi akɔsesa ayi ɛno afiri mu de ayi naba. Na baabi a wokɔyɛ no ɛhɔ nkwa na ɛtɔn bread. Ɛna ma nhyɛ wo sɛ kyinkyina so akɔ store baako pɛ na kɔfa bread kɔtɔ bread no brɛ me. Right. Mese kɔtɔ bread brɛ me. Ɛna nti ma sɛ kuro kakraka ɛdɔ no nyɛ baabi ani hɔ a bread ni deɛ yɛnni. Na no kɔduru baabi baako a bread ni wɔ no na wakɔ sesɛ sika no na wo wafa na wa wakɔ sesɛ sika no ayi 2 cedis. Ayi 2 cedis. Ɛna ɔde wode bi 8 cedis na ɛyɛ dɛ wode abrɛ meɛ mm. nti ade akora no yɛ no deɛ adwuma ɛmu sɛ ataade sɔ sɛ ɛyi ɔno n'ani agye ne tiri ho sɛ deɛ akora no yɛ no ne kwan so ne kwan so ano no sɛ sɛn ade no ɛyɛ ɛyɛ conditions ɛna ɛda ho wotumi de ba wotumi de ba sɛyi ɛna ɛwɔ ho mbata wɔte ase saa na ade no teɛ yɛse fa phone yi yɛrɛ ho pagya adeɛ wotumi pagya a wake up ɛde sɛ wake up ɔmo bɔ yɛ yi woyere ho na sɛ wobɔ a mbadze wo tie woyere na sɛ wobɔ na sɛ wokɔ fa na na sɛ wo wini a yɛbɛma wo gold anaa ne yàrá tie ade cup no bɛyɛ dɛ yɛbɛma wo na wɔkɔ ma no adu sɛ mefa na na yɛyi wo afiri mu a wɔsi manya kɔ bɔ bi nko a so far sɛ manya kɔ wɛ cup no nko adeɛ cup no ma kɔ bu ma fafa anaa sika ɛda so no ma yi bi afiri mu. Yɛnyɛ ne saa. Yɛnyɛ ne saa. Eti woyɛ akora na wotie na sɛ yɛsoma wo a saa nsɛmfo no gyae na ɛmmoa wo. Na wei nea ɛma yɛ nkɔmmɔ yɛ de ɔbaayɛ no ɛna nipa no tea no sɛ akwadaa nyɛ saa na awofoɔ adwa nti sɛ asɛm no abɛyɛ awofoɔ ne awofoɔ no so ntam ntɔkwa. Ɛyɛ problem ɛwɔ wɔn so no sɛ ɛɛ akwadaa no a n'awofoɔ no ɔkɔ soma no no sɛ bɛyɛ nyɛ ɔbaa ɛna wasoma no Kwame Sukuru bi bɛka kyerɛ sɛ nka wɔn nso ɔkɔyɛ no na nka bibi kɔyɛɛ no a nka no so nka abɛyɛ no dɛn mpakyɛ wote aseɛ wasoma akwadaa wakɔ fine ɔkɔyɛ no deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ no wɔntumi anyɛ no saa wɔ wabu wo panyini no afa so akwadaa wɔ ne nyansa bi ti o wabu afa so na mmom no ɛni sɛ ɛtoa so akɔyɛ te sɛ ɛbɛyɛ twintwan right wahu ɛbɛyɛ twintwan sɛ kyinkyina a obi ba a wasoma noɔ na sɛ wɔkɔyɛ no wɔntumi amfa ama na so ayere tan sɛ wo so meɛbo wo ɛnyɛ boro sika no na ɛyɛ sɛ wogye no simple ana wadi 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 deɛ sɛ na tu no deɛ wadi ne kwan mu koraa dadaada gye 8 ɛna na ka kyerɛ akwadaa no sɛ ɔnkɔ ɔnsan kɔ na ɔnkɔ pɛ paano bi nyɛ dɛ ɛnfa mmra anaasɛ another condition wɔ wɔn sɛ ɔsan ma foforɔ ka ho ɔsan akɔ deɛ abɛsɛ ama ne sika foforɔ anyway eti ayɛ ɛɛ wakɔ soma asoma obi ba no wasoma ne ba ɔkɔ yɛ no deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ no wɔntuma nyɔ bɛ wei ne ani kwan sɛ ɛyɛ tentan bɛ mímí deɛ akwadaa no hɔ no deɛ ewia na sɛ afutuo no bɛto aso deɛ mpɛ sɛ mímí ka kyerɛ akwadaa no sɛ wanyɛ adeɛ awofoɔ no sɛ wɔn to ta wɔn ba n'akyi no wɔn nyi ntum sɛ adeɛ no akwadaa no yɛ no wanyɛ adeɛ yɛsoma sɛ kɔtɔ adeɛ bra na sɛ wokɔ na sɛ wose manya ade no bi a wose ɛɛ woka sɛ sɛ mekɔtɔ ade no ba a mɛma wo 2 cedis nti no manya ade no bi no mayi 2 cedis no ayɛ dɛn afiri mu de sika ayɛ dɛn ɛde abrɛ wo na wo so maame ne papa na motumi wo so mososɔ mo ba no so ɛne me bɛko ntɔkwadeɛ a ɛnyɛ nyɛ no saa ɛne kwan bi so no ntwa yie me for me ntwa yie ɛnyɛ no kwan so no no. Nti na kyerɛ sɛ ɛɛ na ataa ɛka asɛm bi sɛ sɛ yɛsoma nkwadaa no a ma yɛmfa condition to ho. Akwadaa de yɛsoma no a yɛmfa condition to ho. Akwadaa de ɔkɔsoma akwadaa de ka kyɛn sɛ. Nti sɛ wo wo kora wadwene mu no wobɛma no biribi a ɛnka nkyerɛ no. Ɛnka ɔbaa. Ɔbaa wɔsi o gye gye nsuo yi anaa sesa no yɛ dɛn. Fa. Fa anaa yi sei ɛno no wɔ hɔ. Ɛno koraa no saa nneɛma no koraa na ɛnyɛ me mesoma me ba a na wokɔ ba a ɛno nkyɛ sɛ o masoma ma wakɔ aba nti gye nsesa no. Wode saa hyɛ akwadaa ti ma ebeduru baabi no n'adwene ne sɛ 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 yɛsoma wo a ɛsɛ sɛ yɛma wo biribi. Enti sɛ next time sɛ me masoma wo na sɛ mama wo hwee na sɛ wosoma na sɛ woma no biribi a n'adwene ne sɛ me no a me mɛma no hwee no me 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 na kyerɛ sɛ menyɛ nipa papa. Wɔwɔ na na mempɛ n'asɛm. Ɔba papa wɔ de ne ti ma den paa. Ɔho bra wɔ de ne ti ma den paa. Baakora de yɛnyɛ ne saa. Sɛdeɛ o na sɛ obi kura no ba a wasoma no otumi ka kyerɛ sɛ o kɔbra wokɔba wodɛ wodɛ kɔbra woba mɛma wo tɔfe. Aane wokɔba a mɛma wo tɔfe. Mɛma wo tɔfe. Wosɛ obi tumi ka saa asɛm o wodɛ kɔbra wokɔba a ɛɛ menim obi a ɔsɛ wɔnkɔ dware o adware no kora menware wodɛ wodɛ kɔba wodɛ kɔba ada menware na waka saa akyerɛ no akora no mpɛ dware no adware o ba sɛ o wodɛ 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 kɔba menware ma akora no hu sɛ ɛyɛ ne responsibility sɛ yɛsoma no. Okay. Mpakyɛ wate aseɛ? Ɛyɛ akora no ne duty ni sɛ yɛbɛsoma wo, soma yɛ w'adwuma. Ɛyɛ te sɛ yɛsoma wo. Na ɛni sɛ wo yɛsoma no akɔba a, na yɛba bɛma wo sika ahyɛ wo ho. Mm. Anaa yɛsoma no akɔba yɛbɛma tɔfi adi. Okay, nti bottom line ne sɛ wo deɛ wo ne systematic yɛ adwen sɛ Deɛ akora no yɛ no wanyɛ adeɛ. Akwadaa no wanyɛ adeɛ, oyi nsesa no a Dabi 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 wokɔ yi nsesa sesɛn na ade na wode aba. Sɛ nka onya paano no bi di a nka no problem. Asɛm bi ani akyiri. But once a wanya paano no bi na wanya adwen koraa kɔ sesa sika no ayi 2 cedis no, ɔni ho kwan. Ataa se ɔwɔ ho kwan. Wo so wo ne sister nso ɔni ho kwan. Dabi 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 ho kwan de sɛn? Woni ho kwan. Okay. Ɛte sɛ deɛ yɛsi 24 hour economy market yɛ. Abusuafoɔ number no yɛ 0597 994 994 0597 994 994 Ɛnɛ nso abia Friday special so nie. Yɛrebisa wo sɛ, deɛ akwadaa no yɛeɛ no ɔwɔ ho kwan sɛ ɔyɛ saa anaa ɔnni ho kwan? Ɔntɔ adeɛ na nsesa no ka akyi a wɔmfa. Wannya adeɛ no a yɛsoma no no bi but wakɔpɛ nsesa ayi nea yɛsɛ wɔmfa no afiri mu ɛna ɔde sika ba no a aka no abrɛ nea ɔsomaa no no. Wogye di yie sɛ deɛ abɔfra no yɛeɛ no, ɛyɛ ne kwan so a? Wogye di yie sɛ deɛ abɔfra no yɛeɛ no yɛ right? Wo ne system anaa ataa anaa ɔdodo adamfo na ɛyɛ adwen? Good morning. Ɔwɔ ahene good morning. Mepakyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Mpakyɛ superman. Eh, Guelph filling station, Timber Market Junction. Meda ase. Me wura, ma yɛntie wo anɔpa yi. Eh, ma ne nto Sagini system sɛ ɛnɛ ɔma gua sɛ dame no. Ɔma gua. Ɛne sɛn? Papa no ɔhu, papa no anaa maame no bɔhyɛ na ɔhyɛ akwaraa no. Sɛ mhm. wontumi ndi bɔhyɛ so a, mɛnkɔ pɔmisi o. Mm. Nti akwaraa no kɔ na ɔsɛ kɔsan ti boat kan na ɔde nɔɔte mmiam. Na next time wɔ soma akwaraa ɔmfa condition ɛnto ho. Okay. Yɛn nso yɛda ase. Yɛmfa obi mfrɛ. Hello, good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Ɔ mekasa fi Bonsu. Ɔwɔ ahene. Ɔsɔfo. Aha. Meda ase ma yɛntie o. Sumpa FM. Eh, meda mo ase. Eh, deɛ yɛ nyinaa yɛsua no, ɛyɛ asɛm papa. Na wiase no, wodwene papa no, na wodwene bɔne. Ɛɛ, seesei soma a maame no somaa no no, wammɔ n'awofo amanneɛ, na akwadaa no kɔ no na nka kaa bi kɔsii mu a, nka sɛn na Okay. maame no bɛka? Wo soma no no, woaka akyerɛ no sɛ, woba a, tuusuusu no, fa. Wondwene bɔne a dwene papa. Akwadaa no woanya ahyɛ no pɔ, woabɔ no pa sɛ, kɔ kɔtɔ adeɛ bi ma, woba a, tuusuusu no fa. Enti, deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ, yɛsoma akwadaa a, yɛnka saa nkyerɛ no. Okay. Ma no nkɔ mmra na ɛsɛ wode bɛma no wode ama no. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase bebree. Wo nso wobɛtumi aba. Hello, good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Yɛfrɛ me Asifa, mefrɛ fi Busua, Ghana North District Capital. Meda ase. Ɔpani, ma yɛntie wo anɔpa yi ɛ. Yoo, wei deɛ, me nso mɛkyerɛ m'adwene kakra. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, asɛm wei ato nnipa bebree ne sɛ yɛato bi da. Me nana soma me. Ɔsoma me no, mmerɛ a mekɔ no, kwan so no, medi kan yi me hyɛ firi mu. Mekɔ m'adwene kyerɛ me sɛ mekɔduru a, mɛnya adeɛ no bi na de abra. Mekɔduru a, manya adeɛ no bi nso na wɔadi kan ayi me hyɛ afiri. Right. Nneɛma yɛyɛ nnipa wohu sɛ yɛkasa akwadaa na panyini nti akwadaa n'adeɛ no ɛne panyini deɛ no ɛnyɛ the same. Right. Sumpa FM. Anaa maame no na ayɛ ade. Okay. Yɛda ase. Ɛno nso wadwenkyerɛ. Wobɛtumi afrɛ na wabɔ awura mu. Yɛbisa sɛ, eh, abɔfra no wɔ ho kwan sɛ ɔkɔɔeɛ a wannya adeɛ no bie no, ɔsesa sika no na ɔyi ne deɛ ɛfiri mu anaa? Good morning. Good morning, sir. Wo din ne baabi a wokasa fi? Yɛfrɛ me Yima, me mefrɛ firi Brigade. Meda ase, Bra Yima, ma yɛntie wo mfiri Brigade. Yo, Awurade asomdwoe nka mo nyinaa. Ɛnka wo nso. Yo, mpakyɛ wei deɛ adesua na yɛn nyinaa yɛresua. Aane. Ɛɛ, abɔfra no wanyɛ adeɛ, ɛna n'awofoɔ nso anyɛ adeɛ. Na nea na obinom ka sɛ wosomaa no na biribi kɔsii a, biribi a ɛbɛsi bi a, sɛ ɔmaame no ankasa nso na ɛsomaa no, ɛna ebi a ɔretwam, ebi a nipa korɔ no a ɔsomaa no no asi anaasɛ ne mantam, ɛna ebinom tu gu no so anaasɛ biribi yɛ ɔno a, saa nipa no ɔwɔ ho kwan sɛ ɔtumi difɛndi akwadaa no anaa? Sɛ ɔbɛtumi adifɛndi no. Aane. Sɛ ɔdifɛndi no a, dɛn na awofoɔ no de bɛma nea ɔno difɛndi no no so? Okay. Enti yɛn yɛn ankasa yɛn abibifo no mu no, panyin soma wo a, wokɔ ɔbrɛ a wommisa hwee. Ɔprɔmise wo a, fine, wamprɔmise wo nso a, ɛsɛ sɛ wokɔ. Na woba. Ade no yɛyɛ bere so no, sɛ panyin koraa soma wo na woankɔ, na ɔbɛbɔ wo awofo amanneɛ sɛ masoma wo ba bi wankɔ a, wɔhwe yɛn, wɔhwe yɛn aso. Nti sɛ wosomaa no woankɔhu ɔmaame, kɔtɔ paanoo brɛ me na sɛ ebia me mewɔ Brigade ha na ebia ne maame nso wɔ ha nso a, gye sɛ mekɔ ne maame hɔ kɔ srɛ kwan ansa na maka sɛ kɔtɔ paanoo brɛ me. Nti yɛwɔ soma bi wɔ hɔ a, a wode no kɔ akyiri baabi deɛ ɛsɛ wokɔhu w'awo n'awofoɔ. Right. Wode no kɔyɛ adwumaden bi a ɛsɛ wokɔhu n'awofoɔ. Na mmom gye tɔ adeɛ brɛ me ne deɛ, sɛ biribi bɛsi o, biribi ansi o, yɛnkɔbisa, yɛnkɔsrɛ kwan ansa na yɛasoma. Nea ɛtɔ so mmienu, te sɛ abaayewa no a yɛde no ato mu no, Mhm. Aha, ɔno me me nko ara anka ɛsɛ yɛde no to mu kyɛn saa. But Nyame ayɛ no adom sɛ ɔno ate ne ho ase ntɛm. Ɛna wɔde ma no afe baako a, ɛyɛ na ayɛ nhwɛsoɔ. Yɛwɔ ba teteɛ, yɛwɔ ba kyɛ bɔne. Te sɛ ebia ɔmanpanyin dada a ɔtwaa mu no, amanfoɔ kekaa bi kyerɛɛ no, bi a na moka no no. Na ɔno, wɔanteki action biara. Ɔno nkyerɛ sɛ mmara nyɛ adwuma. Yɛn mu binom no, anyɛ yɛ dɛ. Ɛna tu, na yɛka no wɔn sɛ ɛɛ ɛyɛ ɔmanpanyin na ɛsɛ ɔde no kɔ anaa kɔɔto anaasɛ biribi saa no, daabi. Ɔhene nkye dadua. Baabi ani hɔ a ɔhene kye dadua. Okay. Na mmom ɔhene no ne ho nkurɔfoɔ anaasɛ ne kuromfoɔ no na ɛkyɛ obi dadua de kɔ nana anim. Right. Nti ɔmanpanyin a ɔte akonnwa so no, Ɔntumi nsɔre mfa no nkɔ kɔɔt sɛ mate sɛ waka me ho asɛm nti ɔmmɛtew me ho anaasɛ ɔmmɛdware me. Meda mo ase. Yɛda ase ne wo deɛ a wode baeɛ. Ok, yɛnnyina ɛyɛ Friday special no so na yɛnye w'adwenkyerɛ. Abɔfra a nnipa mmienu a wɔte ntamu, baako asoma baako ba, na abɔfra no a yɛresoma no no, bɔhyɛ a na ɛbata ho ne sɛ, gye ten cedis yi Tɔ paanoo full bread eight cedis fa brɛ me. Wotɔ bread no wie a, nsesa two cedis no a ɛbɛka akyire no. Fa saa two cedis no na fa bread no brɛ me. Abɔfra no kɔeɛ na bread no ebi nni hɔ. Ɛɛ, wɔn koraa amma mpo. Ɛna abɔfra no se sɛ yɛamma de a, two cedis no deɛ sɛ menya bread no o, mannya bread no o, Yɛadi kan abɔ me din ato two cedis no so, nti mɛkɔ akɔsesa sika no na mede eight cedis no akɔma maame no na mafa two cedis no. Na ɛno na ɛde ntawantawa, ɛɛ, mente me ho ase ba. Sɛ woannya paano no bi nko ara nti na wokɔsesa sika no, ɛyɛ akwadaa bɔne suban. Ebi nso sɛ daabi, Ɛyɛ ne kwan so ara ɛno no. Two cedis no deɛ ɔnyaa bi o, wannya bi o, yɛanya abɔ din sɛ ɔmfa saa two cedis no, nti ɔwɔ ho kwan sɛ wannya bi no ɔkɔsesa na ɔde ba. Wo wo wogyina akyinnye no ɛhefa? Good morning. Hello, morning. Mebakyɛw, Nyame adom yɛ ho yɛ paa. Yɛda mo ase paa ne mo adwuma pa a moyɛ. Yɛtie mo papaapa. Wiɛ. Ɔbɛne ma yɛntie wo anɔpa yi. Mo program yɛ ndɛ papaapa. Mpakyɛ me kasa firi Kyimia Koase Koase. Right. Ɛɛ. Mo nkɔmɔ a mo di dɛ ɛtɔ aso mu paa. Right. Nkwadaa no a yɛ a yɛsoma wɔn no. Mhm. Ɛnyɛ wɔn bɔne o. Ɛyɛ yɛn mpanimfoɔ yi bɔne. Mm. Why? Wasoma akwadaa. Ɔkɔ a, sɛ ɔde nsesa brɛ wo. Mhm. Wanka ankyerɛ no sɛ akwadaa no, oh, wokɔtɔ adeɛ wei brɛ me a, fa wei fa tɔ wei anaasɛ fa wei a, ɔmfa o. Mm. Ɔde w'adeɛ bɛbrɛ wo. But the moment a wadi kan ka kyerɛ no sɛ kɔtɔ wei brɛ me. Na ebi a nsesa aka no fa de a, akwadaa deɛ woyɛ dɛn, yɛ na yɛkorɔ ɔmo. But papa no mmom na asɛe no. Me nnora, nnora da deɛ yɛ bi yɛ me. Mesoma akwadaa sɛ ɔnkɔ nkɔtɔ adeɛ mmerɛ me. Ɔkɔɔ hɔ no, wannya adeɛ no bi wɔ hɔ. Na ɔde sika no nyinaa brɛɛ me. Wanyi o. Akwadaa no da no some few times na wasan ayɛ n'adwene foforɔ sɛ store bi wɔ ha nti memfa sika no ma no ma no nyɛ dɛn ɛnkɔ sɛ ɔbɛnya bi wɔ hɔ ayɛ dɛn. Abrɛ wo. Anaa. Mesan de sika no ma ne ba. Akwadaa no kɔɛ a ɔreba no, wanya ade no antɔ amene but ɔno deɛ mekaa sɛ ɔnyi mfiri mu no deɛ, wayi ara afiri mu de atɔ n'adeɛ a ɔde reba. That na mɛtumi ayere n'adwene. Me mmom na mayɛ nti yɛn mmom yɛn na yɛyɛ ma nkwadaa no yɛ saa but ata no ɔnyɛ bɔne ketekete koraa. Okay. Wanka a ɔnyɛ. Okay. Wanka a abɔfra no nyɛ. Nti wo wo deɛ sɛ wanya adeɛ no a na wopɛ no bi ba ɔno deɛ kɔpɛ ɔno ne deɛ no a ɔno pɛ no ɔno deɛ nyaa bi. Wɔsan bɛgye firi me nsam sɛ ɔkɔhwɛ store foforɔ sɛ ebia ɔbɛnya me me deɛ no bi abrɛ me anaa. Okay. Nti ɔkɔɔ store foforɔ no mu no a ɔreba no, wa still wannya me deɛ no bi but ɔno ne deɛ na mede ɛka a ɔkɔtɔ sɛ cedis brɛ me. Okay. Three cedis aka no ɔmfa no. Saa ɔkɔ no ɔkɔeɛ no wannya me deɛ six cedis no ɔkɔtɔ ne deɛ three cedis nti me six cedis ɛbrɛ me. Right. Right. Na deɛ sɛ wafa dɛn me na mekae na wafa nti wanka a ɔmfa. Yo. Nti nkwadaa no deɛ yɛn na yɛyɛ yɛn ma wɔn yɛ saa. Meda ase. Wo nso wobɛtumi afrɛ na woaba so. Woaba abɛkyerɛ w'adwene. Wohu sɛ nkɔmmɔ a yɛredie yi, yɛanya practical examples wɔ mu sɛ ɛyɛ nea ɛkɔ so wɔ yɛn fie mu. Ɔpanin sɛ sɛ akwadaa no deɛ woanhyɛ no bɔ deɛ a, ɔde wo nsesa bɛbrɛ wo. But wonya hyɛ bɔ no sɛ yɛ wei ma me na yɛ sei. Woyɛ wei a, ɛbɛ yɛ sei. Tɔ adeɛ wei ma me na fa nsesa no a, ɛnneɛ abɔfra no woyɛ dɛn ɔbɛfa. Hello, good morning. Hello, good morning. Sorry, wantumi anyina hɔ. Wobɛtumi afrɛ 0597 994 994. Fiada anɔpa biara yɛdi nkɔmmɔ sei de sua adeɛ. Good morning. Good morning. Mepakyɛ wo din ne baabi akasa fi. Ɔwɔ ahene masan aba. Aha, ɔsɔfo ma me tie o. Aha, nsɛm a yɛka no nyinaa no, sɛ mo kɔ Nyame fam. Ɔ, Bible se, Bɔne nyinaa nhini ne sika pɛ. Okay. Sika ho yɛ nipa adwene a nipa biara adwene gyina sika so. Enti deɛ wosoma akwadaa na wodi kan bɔ no paa sɛ wokɔ akɔ a na wokɔ akyi a na sɛ wokɔ a na mmɔ ase a ɛmma sɛ akwadaa no wɔkɔ yɛn deɛ na yɛ deɛ ne sika no wɔmfa. Ɛnyɛ sɛ nnɛ awofoɔ asɛm asoɔden aba na wakyerɛ akwadaa no nyinaa gyina ase Bebree na ɛyɛ mmaako mmaako a wɔn adwene yɛ adwene. Nti mesrɛ mo, ɛyɛ mfa nkɔ Nyame so bɔ. Meda ase. Good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi me wura? Pakyɛw yɛfrɛ me Hamidu mekasa firi Abesim. Meda ase. Bra Hamidu ma yɛntie wo mfiri Abesim. Abɔfra no anyɛ adeɛ. Ɛdeɛn ntia? Sɛ mesoma wo sɛ kɔtɔ adeɛ brɛ me, wokɔtɔ adeɛ no ba a, nsesa no aka deɛ wo dea. Na sɛ wokɔ na woanyɛ adeɛ no a, fa bra mehwɛ sɛ deɛ na mɛyɛ afa ho. Fa me sika brɛ me. Wode me sika brɛ me a, na wahwɛ sɛ me panin no deɛ na mɛyɛ afa ho. Sɛ mamma wo hwee a, ɛkyena bi mesan frɛ wo soma wo a, ɛno deɛ woankɔ a, ɛnyɛ wo problem. Mmom wokɔyi nsesa no deɛ, ɛndeɛ ɛndeɛ woanyɛ adeɛ. Okay. Na Ababaawa no asɛm no a wɔka no, ɔmanpanyin ɔnsakra mfiri ha yi ara, na ɔnkyekye ɔnkyekye ngu mu saa. Na sɛ yɛgyae sɛ Nana Addo gyae ana wei gyae, nti ɔmanpanyin nso mfa nkyɛ a, saa ara na ɛbɛkɔ so. Nana Addo gyae no, mfasoɔ bɛn na yɛnya firi mu? Nyɛ ɛno na ɛrekɔ so no. Nti ɔmanpanyin ma no da mu a, obi nso hu no a, ɔno nso bɛpene ho. Sɛ me ne me mma na ɛte ha a yɛretie, Akwadaa bi a ɔretie wei no, wo nso daakye wokɔyɛ bi a, yɛbɛkyɛ wo a, sɛ me awofoɔ mmerɛ mete mbaa bi na mehwɛ wo, wokɔda mu ba a, hmm. wonkɔdi ɔpanin bi atɛm biam. Nti ɔmampanin ma no nkɔ so, ɔda mu a, obiara bɛfa ho asua nyansa. Okay. Ɔda mu a obiara bɛfa ho asua nyansa. Menim sɛdeɛ anɔpa yi wo nso w'adwene si te. Menim sɛdeɛ w'adwene yɛ wo wɔ nkɔmmɔ yi ho. Yɛsoma abɔfra anaa yɛasoma no, kɔtɔ paanoo brɛ me. Wotɔ paanoo no a na fa nsesa no. Nkɔmmɔ yi, ebinom adwene ne sɛ, wotɔ wie a ɛna adeɛ no wotɔ a na wobɛnya nsesa. Enti sɛ woantɔ adeɛ no deɛ a na kyerɛ sɛ wonnya nsesa. Abaayewa no kɔ abɔfra no kɔɛ no wannya adeɛ no a ɔrekɔtɔ paanoo no bi. But ɔno abɔ n'adwene pɔ sɛ mɛkɔ akɔpɛ nsesa. Ɛha na akyinnye no gyina no o. Sɛ ɔnyaa bi na ɔrefa sika no a, no problem. Ɔfa nsesa no a, akyinnye nni ho. But wei no, wannya ɛyɛ ɛɛ paano no bi, nanso still abɔfra no akɔsesa sika no afa nsesa no, ɛna ɛde ntɔkwa aba abɛto awofoɔ mmienu no ntam, ɛresɛe asomdwoeɛ a ɛwɔ ntam hɔ nom. Yɛpɛ sɛ yɛgye w'adwenkyerɛ. Frɛ yɛ 0597 994 994. Okay. Uh, okay, hello, good morning. Good morning, ɔwɔ ɔhene. Yes sir, wo din ne baabi a wakasa fi? Ɔwɔ ɔhene Pinko ne Wankyi. Meda ase, ma mentie wɔ anɔpa yi mfiri Wankyi. Eh, meda wo ase ne adwuma pa a wobɔ ma Ghana man ne Sompa ne Boma man. Right. Ɔwɔ ɔhene ma menkɔ m'asɛm no so. Ɔhu sɛ akwadaa no asɛm no a moka no, panyin no somaa no sɛ ɔnkɔtɔ bread ansa na wa, wa, wafa 2 cedi balance no abɛka akyiri no. Aane. Wokɔeɛ no woannya bread na woakɔsesa ade no, ɛnyɛ promise. Ɛyɛ ɛyɛ contract a ɛwɔ akwadaa ne panyin no ntam. Wokɔ na wonya ade no a, na wo nso wobɛnya wo 2 cedis no balance no. Okay. Ba ahaa, ba woakɔ ade no woannya, na anka ɛyɛ sɛ wɔsan de sika no brɛ panyin no back. Right. Na ɔnhwɛ deɛ panyin no bɛyɛ ama no. Sɛ wɔde ba na panyin no ka sɛ, oh, ɛwɔ mu sɛ wokɔɛ woannya ade no, Kɔ ase si masi hɔ na kɔ pɛ nsesa anaa kɔ store biara a wobɛtumi anya nsesa na woayi wo 2 cedis na wode deɛ aka no abrɛ me. Anaa sɛ ada sɛ panyin no bɛtumi aka sɛ oh woanyɛ ade no mede 10 cedi no nyinaa ɛrekyɛ wo. Okay. Ba wa woakɔ hɔ de mu pa akɔyi wo nsesa no deɛ a, na kyerɛ sɛ korɔno no na wopɛ sɛ wobɔ panyin no, ɛyɛ korɔno na akwadaa no abɔ no, ɔresua akwadaa bɔne no no. Wei nti sɛ ehu saa no a, wɔde saa na wɔde anyini. Nti ɛyɛ sɛ wɔsua no firi mmɔframmerɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnyini a ɛnka no hɔnom. Na ma menkɔ maame no asɛm no so. Maame no a, sista no a ɔtwitwa bɔɔ mampanyini no. O deserve sɛ one year no koraa me deɛ nka me fi sɛ ɛsa. Efi sɛ ɔmo yɛ ɔmo yɛ ɔmo saa na ɔmo agyaa tiktok saa nkɔsea nneɛma no sɛbi sɛbi nkɔsea nneɛma a ɔmo de tiktok hɔ a ɔmo ɔmo di no sɛbi sɛbi ma mpanyini ɔnyɛ wo ti pɛn. Right. Ɛhɛn nti wo bɛ gyina afidie so a ɛyɛ sɛ wo hwɛ w'ano kasa yɛ tiktok no yɛ create de ma ɛɛ good ɛɛ yi o yɛn nfa nyɛ nneɛma bɔne. Yɛda ase. Good morning. Hello, good morning, sir. Me pa kyɛw, wo din ne baabi a wokasa fi? Me pa kyɛw, frɛ me sɔfo Nkum. Me kasa firi Akurofrom. Me wura, ma me ntie wo anɔpa yi mfiri Akurofrom. Yo, agya, me da ase. Nyame nhyira mo ne dwuma pa a mo die. Me ndi nkan nkasa mfa akwadaa no soma no ho. Aane. Ya, ya, eh, mpanyinfoɔ bebree akyerɛ wɔn adwene. Na, nya, kakra a meka ne sɛ, edi kan no, eh, sɛ yɛsoma obi na yɛhyɛ no bɔ no ankasa no, ɛnyɛ ade pa. Okay. Soma no, sɛ wobɛma no yi a, ma no ɛnka wo tirim, ɔba a woayɛ ama no. Right. Na wei deɛ, akwadaa no a ɔresoma no no, ɛbɛtumi koraa aba sɛ ɔte hɔ no koraa na ɛkɔm de no, nea ɔbɛdi koraa no ɛyɛ den. Ɛna wosoma no sɛ ɔnkɔtɔ adeɛ mmra na ɔmfa nsesa. Ɛnyɛ ade pɔtee a akwadaa no rekɔtɔ no nti na ɔrefa nsesa, na mmom ɛkwan a ɔretwa no, ɛno nti na ɔmfa nsesa na ɔfa nkyekye ne werɛ. Enti sɛ ɔkɔ na ɔnya bi o, wannya bi o, kwan na ɔtwae no, ɛso nte. Okay. Kwan no so nte. Ɛyɛ 1 kilometre, 1 kilometre, 20 kilometres a 20 kilometres, wakɔ aba. Enti wo koraa no, ɔkɔ no wannya bi a, wa wa waha no more. Because kɔm a ɛde no no, wama wanante ma abɛde no more. Enti no, nsesa no deɛ, ɛ ɛnyɛ ade pa. Nanso ɛsɛ sɛ ɔsesa na oyi na ɔde bɛtɔ na ne biribi die. Aha, nea ɛwɔ hɔ. Na ɛfa yɛn nuabaa yi a wɔde no ato yi ho no, yɛfoa atɛnnie so, ɛnyɛ ade pa. Na mmom no, yɛhwɛ aban mu mpanimfoɔ, amanyɔfoɔ no ankasa mpanimfoɔ no a yɛn yɛsua wɔn no a, atɛnnie nko ara ɛna ɛma nkwadaa yi so ɛresua. Na ɛnɛ metie voice bi a wɔbɔɔ yɛ a sɔfoɔ bi a na ɔno ka sɛ ɛnantwie 32 sɛ deɛ wasie wɔn ma wakɔ sɛ minister o sɛ MP bi kɔ afie. Ɔno no deɛ yɛntee hwee mfa ne deɛ ho. Nti no mɛsrɛ sɛ sɛ obi bɛdi atɛm, nkwadaa bɛdidi mpanimfoɔ atɛm wɔ bɛtete wɔn deɛ a, wɔntete mfi mpanimfoɔ no so mmra nkwadaa yi so. Okay. Nea mɛka afa ho no. Meda ase. Nyame nhyira mo. Good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Mpakyɛw me de Stella, me kasa firi Aboɔso. Meda ase Aunty Stella ma yɛntie wo. Mpakyɛw program no a yɛ mo yɛ no mo ayɛ adeɛ paa, neɛ mɛka ne sɛ abɔfra no wanyɛ adeɛ, kyerɛ sɛ nkoraa akora sɛ ɔda wo yam a ɛna ɛyɛ wo baatan no deɛ, but ɔnyɛ pii a ɛyɛ amansan nyinaa ba, ne titiriw koraa mo da so te mantamu, nti sɛ mefrɛ wo sɛ tɔ adeɛ ma me na sɛ mese mɛma wo sika a, even mpo sɛ wonya ade no bi a, ɛwɔ sɛ ɔde nsesa no ma me, though sɛ me na mahyɛ wo bɔ, mede bɛma wo, but ɛnni kwan sɛ wo abɔfra no wotumi te wo nsesaa no ne yɛ dɛn ɛfiri mu. Ɛna abɔfra no ne maame nom nso wɔn anyɛ adwene kyerɛ sɛ wɔn tee saa asɛm no, ɛwɔ sɛ wɔn tea abɔfra no, because wɔn nso bɛtumi asoma obi ba saa, nti ɛwɔ sɛ awofoɔ no nso Ɔmo hwɛ saa asɛm no ka. Meda ase Right. paa. Yɛn nso yɛda ase ne w'adwenkyerɛ a wode baeɛ. Ahoma no da so dam 0597 994 994. Good morning. Mepakyɛ wo Anthony good morning o. Yeah, wo din ne baabi a wokasa fi? Mepakyɛ me din de Prince mekasa firi Site. Meda ase bra Prince ma yɛntie o. Um, akwadaa no asɛm no. Wahu sɛ Bible koraa ka sɛ Ɛɛ, anaa yɛfa no wiase koraa sei no a, sɛ wodi mmara ne nhyehyɛeɛ so a, wonyini kyɛ. Nokorɛ. Akwadaa no soma a yɛsomaa no, na nhyehyɛeɛ da ho o. But ɔno ankasa mu de n'adwene akɔ akɔyɛ deɛn? Deɛ ɔno ara pɛ. Na anka ɛnsɛ sɛ nka soma a yɛsoma no no, ɔno no kɔ kɔyɛ saa ade no a ɔyɛeɛ no. Akwadaa sei no, wokye no a, ɔsɛ wotwa no to mpire paa na ɔno ahu sɛ yes, woahwe no. Because ɛnyɛ ne kwan so a. Okay. Wokɔɔɛ no woannya ade no bi a, ɛnsɛ saa na asan de yɛ dɛn? Sika na ade ba back na sɛ yɛde bɛma wo a na yɛde ama wo. Womfa w'adwene nyɛ deɛ wopɛ. Nti ɔwɔ ahene Nyankopɔn nhyira mo ne adwuma pa. Nyame nhyira wo nso bebree ne w'adwenkyerɛ. Good morning. Good morning. Me ba kyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Deɛ akora no yɛ no akora no ayɛ adeɛ. Abɔfra no ayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ. Adɛn ntia? Because ɛyɛ mmara na yɛde kasa. Wode hwɛ no sɛ ebi a mekɔ Kumasi meyɛ driver wama me sika. Sɛ mɛko mekoduru ha a, mesu nnipa na menkɔ kɔtɔ adeɛ mmra o. Mekɔeɛ no, ɛhɔ nko ara na yɛtɔn adeɛ no. Waka akyerɛ me, mekɔeɛ mannya ade korɔ no bi. Masan aba, mebɛduruiɛ a, mesan mentumi san mfa wo lɔre fare no a wode maa me sɛ mekɔ a mengye no, mensan mfa mma bag no. Because yɛpɛ so na mede kɔeɛ. Akwadaa no tɔ aduane dii na ɔde kɔeɛ. Ebia na n'aduane aka ne yam last hour no no, waretwe life fam na kɔ aba. Na ɔbɛduruiɛ na contract ano no asan bi te sɛ bi a mede sika bi a msii bi. na sɛ ɔno no contract bi aba wɔgye ne 10% awie na sɛ contract wɔntumi nwie na change of government aba a wobɛka sɛ change of government aba nti ne 10% a wagye no ɔnsan fa mmra back anaa? Mm-hmm. So ɔwɔ nim sɛ ne deɛ two series wɔ mu. Right. Ɛna ɛna ɛma ɔyiyiɛ. Ba awofoɔ no bɛtaa akyire no na ɛyɛ sɛ ɛyɛ nteteɛ bɔne ankasa ankasa na wɔde tete akwadaa no. Sɛ ma akwadaa no nhu ne mfomsoɔ sɛ ɔkyena panyin suma me a sei na ɛsɛ meyɛ no. Okay. Ɔno ɔno nti na abɛda adi sɛ akwadaa no wayɛ mfomsoɔ. Sɛ wate aseɛ. Aane. Ɛna nea ɛtɔ so mmienu, wei deɛ ɛyɛ me ara m'adesrɛdeɛ. Tɛm biara mediafo ayifo bi bɛtena radio so a, asɛm bi ba na yɛbobo ho a, ɔsɛ na ɛna mpanyinfoɔ nka ho asɛm, asɔfo no titiriw, na yɛde gu asɔfo so. Daisy gu ahemfo so. Ahemfo no, anɔpa yi koraa sɛ kurom ha, Techiman ha yi a, ahemfo no nyinaa nea ɔbaa no yɛɛ no, sɛ wɔn nyinaa sɛ wɔn ba abɛgyɛgye na wɔn nyinaa bɛgu studio hɔ a, wɔn bɛkɔ hɔ? Daabi. Wɔn nkɔ hɔ. Ɛna mo a mo nso moka bi ma yɛteɛ a yɛn nso yɛkyerɛ yɛn adwene. Sɛ anka moannya saa kwan na ammɛtena mframa mu a, anka yɛnte mo nso mo nka. Nokorɛ. So wate aseɛ? Nti Nokorɛ. nnipa bebree ka, nnipa bebree atutu anamɔn no, but wɔn ano nnu dwom sɛ amansan nyinaa bɛte. Okay. Nti ɛyɛ a monsusu mfa ngu sɔfo nom so ma yɛn ne ahemfo no so. Na Yɛte ahemfo no abrɛ nso wo. ka bi paa, yɛn awofoɔ nso yɛka bi paa, nti yɛsrɛ mo a, Yɛda ase. mɛtumi a, me m'adwene mu deɛ, saa charge no a mode bɔ sɔfo ne ahemfo no deɛ ɛyɛ a na ɛnsene me deɛ me tirim papa. Ayoo. Yɛda ase Awurade bebree nka ne wo mo. nso wo nsusuiɛ a wode baeɛ. Nyame nhyira wo anɔpa yi. Alright. 0597 994 994 0597 994 994 0509 438 461. 0509 438 461. Yɛregye saa adwenkyerɛ ahodoɔ yi. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ wo din ne baabi a akasa fi. Mepakyɛ good morning. Sorry. Wantumi anyina hɔ. Ɛha ɛyɛ Sompa 106.1 FM. Facebook no yɛ live wɔ hɔ. Sɛ wodi akyi a wobɛtumi agya adwenkyerɛ no. Ɛno akyie no, ɛɛ wo wofrɛ radio no so a ɛyɛ 0597 994 994 na wode adwenkyerɛ no aba. Ade akye a biara, Efiada anɔpa biara, yɛdi nkɔmmɔ yi sɛ yɛagye w'adwenkyerɛ, yɛwie a na yɛkɔ ahoma no so na yɛne mpanimfoɔ nso akɔtoa so afiri hɔ nom. Good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Ɛsɛ fɛ me Gordon, mekasa firi Blue Cross. Meda ase. Gordon, ma yɛntie wo anɔpa yi. Pakyɛ o, akora no Baby ɔnyɛɛ hwee o. Mm, akwadaa no nyɛɛ hwee. Yeah. Ɛdeɛ nti a woka ne saa? Ebi a maame no de sika no maa no no. Ɛwɔ akwadaa no tirim deda sɛ ɔno bɛtɔ adeɛ bi. Mm. Ebi a ɔtɔe ansa na ɔkɔ maame no soma no a ɔsomaa no no. Right. Nti ɔkɔeɛ no a wanya bi no na ɔsan de nsesa no baeɛ. Mm. Sɛ ɛno ara no no. Okay. Alright. Yɛda ase bebree ɛne wo nso w'adwenkyerɛ ɛwɔ hɔ ɛnom. Ɛɛ yɛmfa obi foforɔ. Hello, good morning. Okay, yɛmfa obi foforɔ ɛwɔ ha ɛnom na yɛnkɔ yɛn anim. Good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Ɛtɔ yɛfrɛ me Owusu George, mekasa fi Kranka. Meda ase, me wura ma yɛntie wo mfiri Kranka. Akwadaa no wanyɛ adeɛ, ɔmmu adeɛ. Sɛ ɔbu adeɛ a anka ɔntumi nyɛ saa. Akwadaa no nyɛ adeɛ, ɔmmu adeɛ. Ae, ɔnni ahobrɛaseɛ so. Okay. Sɛdeɛ nnɛ yɛhu no sɛ nnɛ nkoraa no, ɛnte sɛ kane tete. Okay. Foɔ nkoraa no. Nka wokɔeɛ a wanya bi no, nka ɛsɛ ɔde sika no brɛ no anaa mɛka sɛ bi a, oh fa, anaa kɔyi bi fa kɔtɔ aduane di nka Nyame kwan so no. Okay. Ɛna asɔfoɔ no nso deɛ nso a moka sɛ asɔfoɔ no deɛ sɛ mbam kakra. Okay. Ɔn sɛ nnɛ Bible sɛ nyansa ntiaseɛ ne nyamesuro. Okay. Nnɛ nyamesom no a yɛsom no papa nipa nsuro Nyame. Asɔre no yɛkɔ no kwa yɛmfa Nyame asɛm nyɛ hwee. Right. Nka yɛhwɛ asɔre a abuo anaasɛ dodoɔ no akɔ asɔre anka yɛfa Nyame asɛm a nka ne ne nipa aba wiase no nka sɛ Yɛda ase. Right. Nyame nhyira wo nso. Eh, 0597994994. Wode adwenkyerɛ no ba. Eh, yɛwɔ bere kakra wɔ yɛn anim sɛ yɛbɛkɔ so ana yɛagye w'adwenkyerɛ. Ka kyerɛ obi na ɔno nso nka nkyerɛ obi. Yɛ yɛdi nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya nsesa wɔ yɛ yɛabrabɔ mu. Yɛbɛnya nsakyeraeɛ, yɛbɛnya foforoyɛ wɔ yɛabrabɔ ne yɛasetena mu. Ntamu a yɛteɛ, efie ne fie a yɛte. Nsɛm nketenkete wei nti, obi ne obi te fie, wɔayɛ aka. Nsɛm nketenkete a ɛte sɛɛ nti, obi ne obi te fie, wɔako ntɔkwa. Saa nsɛm weinom no, sɛ yɛanka a, ɛno no wokɔ sukuu bi a, yɛnkyerɛ wo. Wokɔ asɔre bi a, yɛnkyerɛ wo. Ɛyɛ nkɔmmɔ sei so na yɛkyerɛ yɛn ho na yɛde sua adeɛ. Nti w'adwene ne sɛn? Sɛ wo ba ne saa abɔfra yi a, obi asoma no sɛ kɔtɔ paanoo, full bread, eight cedis, tɔ brɛ me. Wotɔ wie a, nsesa no a ɛbɛka akyire no fa. Ɔkɔeɛ a wannya bread no bi, wannya paanoo no bi. Ɛna abɔfra no sɛ, okay, sɛ mannya paanoo no koraa a, ɔkaa sɛ two cedis no memfa. Enti saa deɛ a, mɛkɔ akɔpɛ nsesa. Ɛna abɔfra no kɔpɛ nsesa. Onya nsesa no ɛna ɔno a waspɛnde wayi two cedis no ɛna ɔde eight cedis no abrɛ maame no sɛ mekɔɔyɛ no mannya paano no bi na two no a ɛda nka ɛbɛka akyire no deɛ mafa. Wo ba ne saa abɔfra wei a deɛn na nka wobɛka akyerɛ no? Ɛna wo so wo na wosomaa no a wo na asoma abɔfra wei wo na ade wo sika maa no sɛ ɔntɔ paano no mmerɛ wo ɛna ɔbɛyɛɛ wo sei a nka wo so deɛn na wobɛka? Abɔfra no wɔ ho kwan sɛ yɛabɔ ne din ato two cedi no so no nko ara deɛ, ɛyɛ ne dea, ɛwɔ sɛ ɔyi. Anaasɛ yɛabɔ ne din ato so anyway, but ɛsɛ sɛ ɔde ba na yɛde ma no sɛ fa. Hello, good morning. Hello. Good morning. Morning. Mepakyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Yɛfrɛ me Morgan na mekasa firi Tamale station. Meda ase, ma mentie wo me wura. Na sɛ akora deɛ wosoma akora a, ɛyɛ sɛ woma akora no kɔ ba na wowɔ biribi ma de ma no a na wode ama no. Ba woka kyerɛ no sɛ ɔkɔ ba a wobɛma no sei no deɛ, bi a meka yi akora yi ɔkɔ the whole day ɔndidiiɛ. Right. Nti sɛ makɔduru na sɛ manya bi deɛ a, na sɛ still soma no makɔ na sɛ ama me kɔm na ayɛ more deɛ a, nti na ɛyɛ sɛ mete sika no. Sɛ manya bi o, manya bi o, mɛte sika no cause manante baabi a ɔkaa sɛ menkɔ no makɔ. Ɛna ɔse mekɔ ba so a wobɛma me, wanka sɛ menya bi a ɛna wobɛte anaasɛ wobɛma me. Ɛ ɔse ɔtɔ paano ɔde paano no ba a, sɛ ɔnya paano no a na ɔbɛnya nsesa no. Ɔse mekɔ soma no a. Ɛbi ɔse ɔse ɔnkɔtɔ paano no na sɛ ɔtɔ paano no na yɛsesa ma no wie a na wafa nsesa no. Ba wei wanya paano no bi. Wanya paano no bi na ɔno akɔsesa sika no. Agreement deɛ agreement osunya. Paano no wanya bi deɛ asoma no wakɔ. Okay. Kɔm de no ɔnante kɔ ba ɛkɔm na ayɛ mo. Right. Wate a ɔkɔdidi wɛn. Okay. Okay. Ɔna wasoma no ana ɔmfa ne kɔm nkɔ fie ne maame nhwɛ no. Wo a wasoma no na ma kɔm ade no. Ɔmfa kɔm no nkɔ fie ma ne maame na maame ma ne sika ana. Okay. Yɛda ase no nso deɛ. Hello, good morning. Good morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Nipa sɛ frɛ mbra kwa mekasa firi Kɛntɛn. Bra kwa meda ase ma yɛntie mfiri Kɛntɛn. Nipa sɛ wɔde ɛteɛ ne sɛ nnɛ nipa no a yɛaba no te sɛ fɛs nipa no. Nna akwadaa nso wohyɛ no bɔ a bɔhyɛ biara yɛ bɔhyɛ bɔhyɛ nso yɛ akadan. Right. Wosoma no ka kyerɛ ne sɛ ɔntɔ eight cedis wanka nkyɛ sɛ ɔntɔ mmerɛ o. Ɔntɔ paano eight cedis na ɔno mfa two cedis yɛ ne deɛ. Aine. Te sɛ wo soma na wohyɛ no bɔ sɛ wo nyɛ sɛ wadi nkan ade akyɛ sika no awie deda. Okay. Nti nyɛ wo deɛ na wadi o, ɔno ne deɛ na wo ɔno ne deɛ no na wadi, nyɛ wo wo deɛ na wadi, wayi ɔno ne deɛ no na ɔde wo deɛ abrɛ wo. Okay. Okay. Yɛda ase bebree. Ɔse nyɛ wo a wosoma no no wo sika no na wadi o. Ɔno ne hyɛ na ɛwom 2 cedis no ɛno na wadi ɛna ɔde wo 8 cedis abrɛ wo. Enti abɔfra no ɛwɔ ho kwan. Well, menim wo ne no yɛ adwene sɛ abɔfra no hyɛ ɛna wadi anaasɛ wadi maame no sika. Hello, good morning. Good morning, boss. Wodi ne baabi a akasa fi. Mepa me kasa firi Kwase, yɛfrɛ me Akaida. Meda ase, ma mentie wo, me wura. Ɔsoro nim, yɛwɔ soma biara ne sɛdeɛ wobɛsi asoma obi. Mekae sɛ mmerɛ bi, mea me kurom ma mpɛ hia. Obi soma akwadaa sɛ ɔnkɔtɔ dwɔɔto mmerɛ no, na baabi ɔkɔ no wanya bi. Ɔretwɛn kwan mu akɔtɔ dwɔɔto no wɔ another store, kaa bɔ akwadaa no kuu no. Okay. Nti saa berɛ no, deɛn na ɛbɛyɛ a wo awofoɔ no, deɛn na wokɔka akyerɛ awofoɔ no? Nti akwadaa deɛ yɛnsoma no nhyɛ ne bɔ. Okay. Wo panyin na wosɛe no, nti sɛ wopɛ sɛ akwadaa wosoma no bɛhyɛ ne bɔ, ɔkɔba a, wo ara na ɛsɛ wo take w'adwene sɛ wakɔ aba aka bi a one cedi, two cedi ma memfa mma no, gye kɔtɔ nsu asa. Na wodi kan ka kyerɛ no sɛ wɔnkɔ na onya ɔkɔtɔ adeɛ no wie na ɔsan de nsesa abrɛ ɔde abrɛ a, ɔfa a, ɔnyɛɛ hwee. Ɛyɛ sɛ ɔte ne deɛ. Okay. Ah, Ba wei no deɛ wei no ɔkɔɛ no wanya adeɛ na ɔkɔtɔ no bi wanya paano no bi. Menim saa wanya ma ɔno ne two cedi wɔ mu. Ɔsɛ ne bɔ. Okay. Nti nti time na yɛsoma no no ana sika no ɔbɛyɛ pa owner. Yes. Hwaa. Nti saa bɛn no deɛ oyɛ bɛn a ne two cedi. Ne two cedi wɔ sika no mu. Nti adeɛ no onyaayɛ o wanya o sika no yɛ wo ne ne dea. Yeah, ɛyɛ contract na ɔne no sign no, kɔtɔ bra na fa, wakɔ, wanya, two cedi na ɛsɛ ɔte na adeɛ, wo na ɔhyɛɛ ne bo. Yo. Ah, nti ɔnyɛ, akwadaa no ɔnyɛɛ hwee. Yɛda Ɛni ase. sɛ nka papa ne bo no. Yo. Yɛda ase ne wo nso deɛ a wode baayɛ. Hello, good morning. Good morning. Fine morning. Mepa kyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Ya yɛboa mekasa firi Bɔma kurom. Meda ase. Bra yaw, ma yɛntie wo anɔpɛ yɛ. Akwadaa no kɔtɔ baeɛ a ɔyii ne sika no, ɛyɛ sɛ maame no baabi a paano no wɔ biara no ɔso ɔsan soma no ma no kɔtɔ ba. Okay. Ɔyi ne sika afiri mu. Yɛda mo ase. Bye. Yɛn nso yɛda ase bebree. 0597 994 994 0597 994 994 0509 438 461 Aha yɛ Sompa. 106.1 FM, Sompa 106.1 FM. Yɛwɔ Techiman site, Sunyani kwan no so. Aka kakraa bi na waduru Akina eh, City Hotel no. Ɛhɔnom ara na yɛwɔ. Aka kakraa bi na waduru eh, barrier no a ɛwɔ hɔ no. Eh, Motor Fita Junction hɔ a, baabi a yɛsi filling station mu no bi anwieɛ no, ɛhɔ ara na yɛwɔ. Hello, good morning. Morning. Wo din ne baabi a wokasa fi? Ɔkyɛ fɛ me Steve Zakari. Meda ase. Free insurance. Yo, meda ase ma yɛntie wei anɔpa yi. Saa nkɔmmɔ a yɛdi, wohwɛ paa abɔfra no wɔ ho kwan sɛ ɔte sika no bi anaa? Ɛɛ, ɔwɔ akwadaa no wɔ ho kwan paa. Ɛne sɛn? Ɛne ne sɛ because wo na wosoma akwadaa na woka kyerɛ no sɛ ɔkɔtɔ adeɛ no woma no two cedis wɔ mu. Nti na ɔmfa na ɔkɔɛ na ɔnyɛ adeɛ no anka na ɛyɛ sɛ ɔno nso yɛ dɛn ɔno two cedis na wapromise no no deɛ ɛyɛ sɛ ɔno nso mpɛ nsesa na ɔnyɛ mfiri mu na ɔmfa wo nsesa mbrɛ because wahyɛ no bɔ. Ɔnyi two cedis mfiri mu. Nti sɛ wakɔ na wanyɛ w'adeɛ amma wo deɛ no two cedis no deɛ sɛ ɔtumi yi firi mu. Na adɛn na nka ebia ɔmfa sika no mma na maame no a ɛnyi mma no? Sɛ ebia ɔno ɔbɛ akwadaa no deɛ ɛbɛyɛ n'adwene sɛ ebia wanyɛ biribi ɔde bae maame no mfa sika no mma no. Nti na ama ɔsa no a ɔsa sika no a ɔyi no two cedis firi mu. Okay. Nti hu no. Nti akwadaa no deɛ ɔnyɛ mfomsoɔ biara. Ebi akwadaa no nyɛ mfomsoɔ biara because ɔpanyin koraa na wayɛ mfomsoɔ kɛseɛ because akwadaa deɛ wosoma no a wonhyɛ no bɔ. Okay. Sanu a ɔwɔ ase na esi kɔkɔtɔ a kɔtɔ adeɛ brɛ no. Ɔde Right. ba a deɛ wowɔ ma no na wode ama no. Wonka nkyerɛ no sɛ wokɔtɔ na ɛɛ wokɔtɔ brodo na yi two cedis firi mu. Okay. Ana wokɔ nyɛ no ɔno no ɔho sɛ wode ten cedis no ba a ne two cedis no ɔbɛyɛ dɛn na maame no de ama no. Nti ɔ. Deɛ waguo no, ɛno ara na wotwa. Sompa, sompa, sompa. Good morning. Sompa FM. Paatɔ, me da bɛsim na Ghana. Meda ase ma mentie o. Ebi mo sɛ abɔfra no bi a na ɛkɔm de no dada. Ana wakɔgye sika no adi. Ɛyɛ me me ankasa me ba ana obi na afrɛ no asoma no a wakɔyɛ saa mɛbo no. Ɛyɛ wo ba anka wobɛbo no? Ah, ɛyɛ me me ba ana obi afrɛ no asoma no a wakɔ a wakɔyɛ saa wakɔdi saa dwumadie wei a me memfa nkyɛ me ba no. Adɛn nti anka wobɛbo no? Wasɛe o o ɛyɛ korɔnobɔ na ɔresua no. Okay. Okay. Saa akwadaa wei no, ɔboa. Ɛkɔm de wo sɛn? Nti maame no ansoma wo a, nka wo kɔm no nka wodii fine. Mhm. Mhm. Ah, meda ase. Me nso meda ase bebree. Good morning. Ɔsɛ maame no ansoma wo a nka wo kɔm no wode bɛfa he. Hello, good morning. Fine morning, me nua. Wo din ne baabi a wakasa fi? Mpakyɛ wo nua Alhaji Umar Isa. Wiɛ, Alhaji, ma yɛntie wo anɔpa yi. Me nua, mebɛda ase sɛ woatumi ama me saa akwanya yi. Ɛma nteteeɛ. Anua, yɛnsoma abɔfra nhyɛ no bɔ wɔ sika ho. Ɛwɔ nipa biara ne ne nteteeɛ. Yɛma akwadaa sika, but yɛnsoma akwadaa nhyɛ no bɔ sɛ kɔba mɛma wo sei. Saa nteteɛ no na duru mpɛnpɛnsoɔ bi a obi tumi soma ɔno ankasa ankasa ne ba na ɔse ɔnkɔ. Waa ɔba o, a ɛnni kwan sɛ nka ɔbɛsoma ɔba a ɔba no bɛka sɛ ɔnkɔ. Yɛma akwadaa sika, but yɛnsoma akwadaa sikasɛm nkɔtɔ adeɛ bra na wo ba amma ma wo sei. Deɛ ɛmaa saa akwadaa wei tu saa deɛ hia anam yɛ nteteɛ a n'awofoɔ de tetee no. Yeah, kyerɛ sɛ akwadaa da maame ne papa. Nti wofrɛ no nsoma no a, soma no sɛ wosoma no sɛ wo ba. Right. But mansoma no nhyɛ no bɔ. But ne nyinaa no ɛka nteteeɛ ho, ɛna biribiara nso so ne ne nteteeɛ. Te sɛ yɛn mu binom sei, mensoma me ba nhyɛ no bɔ sɛ wokɔba a mɛma wo sika. Ɛno nso nkyerɛ sɛ yɛmma akwadaa sika o, yɛma akwadaa sika but nsoma no nhyɛ no bɔ. Nti anamɔ a akwadaa no tuiɛ no, n'awofoɔ nteteeɛ na ɔde tu saa anamɔ yi. Okay. Nti akwadaa no ɔnyɛ mfomsoɔ biara. Right. Right. Akwadaa no nyɛ mfomsoɔ biara. Yɛda ase bebree. Ɛne wo deɛ. Well, wobɛtumi akɔ so na wafrɛ. Eh, yɛdi saa nkɔmmɔ yi a, na yɛde asua adeɛ. Nea yɛreka yi, akwadaa no nyɛ mfomsoɔ. Adesua bɛn na ɛwɔ hɔ? Ɛɛ, akwadaa no ayɛ mfomsoɔ, adesua bɛn na ɛwɔ hɔ? Yɛwie a, nea yɛaka agu mu nyinaa no, na yɛafa papa no a ɛwɔ mu no, na yɛn nyinaa yɛde akɔ fie, yɛde akɔkyerɛkyerɛ yɛn mma, yɛde akɔbɔ bra. Ɔpanin baako kaa sɛ, sɛ ne ba na wodii saa adwuma no, ne ba ne wo, ɛna obi asoma wo, ɛna waka akyerɛ wo sɛ, wotɔ adeɛ no de brɛ me a, mɛma wo sei na woannya bi na akɔpɛ nsesa anka ɔbɛbo wo, ɔbɛtea wo. Hello, good morning. Good morning, me brɛ fama san aba. Yes sir, ma me ntie o. Mpatsɔ deɛ ɛteɛ ne sɛ, fie biara wɔ nteteɛ ɛwɔ mu. Mm-hmm. Me fie a mefiri mu sei, Tekyima ha taxi chairman me wɔfa no no. Okay. Ɛbɛyɛ den sɛ me fie, wobɛhyia me me fie ni akwadaa na wobɛbu subammɔne bi adi akyerɛ panyin wɔ abɔnten. Mm-hmm. Ɛnti na mese fie biara wɔ nteteɛ wɔ mu. Hwɛ me fie, wosuro kora sɛ akwadaa yɛbɛsoma wo na wabɛka kyerɛ me sɛ wonkɔ. Mm. Me nana wusua no ɔka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ akwadaa yɛ soma wo na wo muna koraa na ɔno ɔpɛ. Nti me nana nsoma wo na ɔnka nkyerɛ wo sɛ kɔ kɔtɔ adeɛ brɛ me. Nti nteteɛ a yɛde tete yɛn mma no wɔ fie no ɛno ara na nkwadaa nnɛ wɔde pie abɔnten no. Nnɛ akwadaa bi wosoma no kɔ ɔso ɔnkɔ gye sɛ woma no sika na papa no anaa maame no asan aka sɛ o kɔ na mɛma wo sika. Nti sɛ kwan a yɛfa so tete yɛn mma nnɛ no ɛna ama nnɛ nkwadaa no resɛe no. Nti na mese akwadaa mfɛɛ so a mefrɛ mese akwadaa no ne deɛ na wate no sɛ wo na wahyɛ no bɔ. Wahyɛ no bɔ sɛ kɔ bra kɔ. To sei berɛ no woatwa price no ato hɔ sɛ kɔ to eight cedis na sɛ ɔtɔ o antɔ o two cedis deɛ wadi nkan deɛ no na kyɛ no dada nti wontumi nka hwee nkyerɛ no ne ne ba na ɔsoma no a woka kyerɛ woka kyerɛ no sɛ ɔmfa deɛ ɔbɛfa ba woanka nkyɛn sɛ ɔmfa a woma no 200 Ghana cedis kora sɛ ɔntɔ ade 50 pesos ɔde wo nsesa no bɛbrɛ wo ne ne fie a wofiri mu deɛ wontumi nyɛ nti na mekae sɛ because me fie ni akwadaa ntumi nyɛ nti na mekae sɛ akwadaa no nyɛ mfomso no wɔn na ɔka kyerɛ ne sɛ two cedis yɛ ne deɛ Right. Yɛda ase. Good morning. Hello. Good morning, sir. Good, good morning. Mebakyɛ wo din ne baabi a wokasa fi. Mekasa firi Kimia Nkwanta. Meda ase. Wo din? Akwadaa no deɛ sɛ obi ka sɛ wayɛ adeɛ a na ɛnyɛ koraa akwadaa no wanyɛ adeɛ. Sɛ ɛni sɛ bia ɔde saa ade no hyɛ ne ti mu a Ɛnyɛ korakorakora. Obi asoma sɛ kɔtɔ adeɛ bra, woba a mɛma wo sei a, kɔtɔ adeɛ no fa sika no bra na ɔno mfa sika no ma. Ɛnni kwan sɛ ɔde wo pɛ kɔyi saa sika no, nti woyɛ saa a wanyɛ adeɛ korakora. Okay, okay. Eh, ɔde ne pɛ yi sika no a wanyɛ adeɛ. Good morning. Hello. Good morning, sir. Fine morning. Wo din ne baabi a wakasa fi? Mpakyɛw, Alhaji na asan bɛyi. Alhaji ma mentie o. Me nua, mepɛ sɛ mebisa. Panyini na ɛtete akwadaa anaa sɛ akwadaa no na ɛtete panyini? Panyini na ɛtete akwadaa. Nti akwadaa ba piki adeɛ ɛfiri panyini nkyɛn. Mesi akwadaa no nyɛɛ bɔne. Ɛfiri nteteɛ mu. Okay. Ɛfiri nteteɛ mu me mesi saa asɛm wei no mommɔ no tɔfa na monkɔ no so sɛ panyini na ɛtete akwadaa. Nti suban a wode bɛtete akwadaa no ɔno deɛ sɛ ɛyɛ bɔne o sɛ ɛyɛ papa o. Wɔpeke afiri wo hɔ. Ɛma teteɛ, ɛma teteɛ gyina wo wo ho. Nti sɛ wohunu akwadaa bi suban a, mambisa suban a ɔpapa wɔ anaasɛ ɔmaame wɔ. Clearly. Okay. Right. Yɛda ase bebree. Ɔse ɛɛ panyini ɛna ɛtete abɔfra. Nti nteteyɛ a wode bɛma abɔfra no, ɛno na ɛbɛma no apue. Ɛnneɛ na ɛbɛtumi aba sɛ Alhaji deɛ ɔkaa yei, nteteɛ no nti, awofoɔ no nteteɛ no bi nti na panyini no retea ne ba no na n'awofoɔ akɔsɔ so a abɛdane ntɔkwa yi anaa? Good morning. Morning, mpakyɛ masan aba biom. Okay. Seidu, mekasa firi insurance. Maame ntie o. Mpakyɛw, na deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ, maame no somaa abɔfra no, ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔkɔtɔ wei no ɔnyi two cedi no anaasɛ ɔnkɔ mbra na ɔmma no two cedi. Ɛɛ, ɔse ɔtɔ, ɔntɔ paano no eight cedis na ɔmfa two cedis no. Ahaa, yoo. Nti ɔkɔeɛ no a wannya wei yɛfrɛ no sɛn? Wɔn brodo no. Aane. Nti Ɛyɛ n'adwene sɛ Netflix no ɔde ba a, wanya brodo no deɛ ɔde ba a, ɛnyɛ adeɛ bi a titiri ne nsa bɛka. Nti ɛsɛ Okay. ɔ ɔnsesa fa maame no etiri de mbrɛ no. Nti ɛno deɛ maame no saa problem no. Eh, anaa papa no na akɔ so saa problem. Akwadaa no deɛ ɔno menhu mfomsoɔ bi a akwadaa no wayɛ. Oh, okay. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Wo din ne baabi a akasa fi? Ɔfa yi sɛ Akomadan. Ɔfa, ma mentie mfiri Akomadan. Akwadaa no anyɛ adeɛ. Oh, okay. Ɛne sɛn? Ɛne sɛ, sɛ ɔpanin no a ɔsoma no no, sɛ ɔka kyerɛ no sɛ ɔnyi two cedis ansa na nso sɛ ɔde akɔtɔ paano no abrɛ no a, ɛno deɛ akwadaa no wɔ ho tumi. Na mmom wansi a wanka saa no deɛ, akwadaa no wanyɛ adeɛ. M'adwenkyerɛ no. Yɛda ase no nso w'adwenkyerɛ. Hello, good morning. Good mo sorry. Eh, wobɛtumi afrɛ na nso waba so. Kɔmmɔ no ayere twan na yɛpɛ sɛ yɛsua adeɛ nti wo nso w'adwenkyerɛ no deɛ wɔn. Good morning. Asɛm bɛyere o. Asɛm deɛ bɛyere ayere paa nyɛ asɛm ketewa. Me nua. Yes sir. Ɛwom sɛ obi biara ne n'adwenkyerɛ. Ae. Sɛ akwadaa de akwadaa. Akwadaa de akwadaa. Panin no ama wɔnyɛ ma akwadaa de ka ho sɛ ne two cedi wɔ saa sika no mu. Ae. Sima no nti wɔsee two cedi bɛyɛ ne deɛ. Sure. Nti sɛ wɔkɔ nya adekode a paapa no asoma no o, sɛ wɔnyɛ sɛ kɔ no deɛ ɔkɔɛ. Mm, ɔkɔɛ, soma no deɛ ɔkɔɛ. Yes, soma no nso so nti na ɔde two cedi no de maa no no o. Nti sɛ ɔkɔ na sɛ wanyɛ adeɛ no a ɔpanyin soma sɛ ɔnkɔtɔ no, ne two cedis deɛ ɔtumi di. Okay. Oh, ade na akwadaa no yɛ no no. Ae ne. Yes, te sɛ soma no wɔse kɔtɔ adeɛ wei bra, na two cedis a ɛka no fa. Nti sɛ sika no yɛ ten cedis a, wɔyi two cedis a, ɛnka eight cedis. Ae ne. Soma no nso so nti na ɔka sɛ wɔyi two cedis, ɔkɔ adekodeɛ a wɔsoma sɛ ɔnkɔtɔ no na wanya. Okay. Nyɛ saa? Ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ. Na akwadaa no two cedis a wɔyi yɛ no, bɔne bɛn na ɛwɔ mu? Okay, oyi two cedis na bɔne bɛn na ɛwɔ mu? Good morning. Good morning, o boss. Mebakyɛ wo din ne baabi a akasa fi. Mebakyɛ meba so baako mesan bɛ bio. Ah, yo. Meda ase ma enti o. Ɛgya akwadaa yi asɛm yi adwenkyerɛ aba bebree. Ae ne. Ebinom sɛ ɔyɛ adeɛ, ebinom nso wanyɛ adeɛ. Me deɛ na mefoa no so, nyɛ sɛ mesosɔ bɔne so. Ae ne. Na nkitahodi a ɛkɔɔ so deɛ a, ɛwɔ adwadie mu, wɔse wɔfrɛ biribi ɛ quasi partnership. Sompa FM. Misa na mete saa Sompa borɔfo. Ae ne. Quasi partnership no, mebisa mu ase aseɛ ne sɛ, sɛ wode obi din ɛbata w'adwuma ho na ɔno ɔnyɛ ɔnka adwuma no ho na mmom ebia ɔwɔ din, wagye din bi nti wode ne din ɛrebata w'adwuma no ho abɔ w'adwuma no dawuro ma nkurɔfoɔ atɔ ama wo. Ɔno no saa no koraa mpo no ɔnya adwuma no so mfasoɔ no bi. Okay. W'adwuma no gu a ɛnyɛ n'asɛm, wobɔ ka a ɛnyɛ n'asɛm, mfasoɔ ba so a ɛno deɛ ɔdi bi. Ɛno mpo yɛgye tom. Na tampa sɛ obi a ɔno no ɔde ne ho ahyɛ mu, ɔno deɛ wadi bi a yɛse ɛnyɛ. Me ka nyinaa no, nea mede bɛwie ne sɛ, ɛsɛ sɛ Ghana ha no, yɛyɛ agreement a, yɛhu sɛ ɛho hia yie. Nea ɛsɛ sɛ yɛde nkrataasɛm to so no, yɛmfa nto so. Deɛ ɛsɛ sɛ yɛyi adansefoɔ bi no, yɛnyi wɔn. Na sɛ yɛtaa fa adan ɛ ɛ argument traa dodo. Okay. Ebe wiase na ebu abɔ yɛn. Aha nti wei no ɛnyɛ adesua ma yɛn nyinaa. Bɛn na obi na obi agyina baabi ɛ asase mɛde akyɛw na ɔde n'ano ada ase kɛkɛ. Ebedu baabi na ɛ abusuafoɔ no ɛregye. Sɛ mpo ɔde kyɛw na woda ase a, to biribi si so na adansefoɔ mmra ho na wɔahu sɛ ampa sei ne sei. Yɛayɛ no sɛ ɛbɛboa, enti yɛmfa nsua adeɛ na ɛmmoa yɛn. Na afei nso, yɛn a yɛsoma nkwadaa a yɛhyɛ wɔn bɔ no, ɛfiri nnɛ rekɔ, yɛnnyae. Na deɛ ɛbɛba akyire no ankɔsa ankɔsɔ ansene wei. Meda ase Yɛn nso bebree. yɛda ase bebree abusuafoɔ. Eh, yɛrefa last caller na afei yɛakɔgye eh, ɔpanin bi adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ yi ho. Enti wo wura mu sɛ last caller a, yɛbɛfa wo. 0597 994 994 0597 994 994 Wo wura mu a, yɛbɛfa wo sɛ last caller ansa na yɛakɔgye Ɛɛ ɔpanin adwenkyerɛ de atoa so ama biribiara ayɛ kama enti yɛnhyɛ ɛno nso. Hello, good morning. Morning. Wo din ne baabi a wokasa firi? Pacho, me din de Mekasa firi Nkwansa Koforidua. Meda ase. Ma mentie wo mfiri Nkwansa Koforidua. Deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ m'adwene no sɛ, tete hɔ koraa no, wo ba pue abɔntene na adeɛ bi kuta no na ɔba fie a, na sɛ adeɛ yi ɔnyaa ne hene. Nka sɛ bia nipa si mesi na ɛsomaa me na ɔde maa me. Wotumi, awofoɔ no bi tumi kɔɔ sɛ, ɛɛ Akwasi, akwadaa no deɛ yɛn nyinaa yɛba. Ɛfiri no korɔ ɔsoma no a, ɛma no biribiara. Ɛsɛ ɛka no hɔ a, ɔbɛyɛ akwadaa bɔne. Nti bɛka sɛ akwadaa no a wɔsomaa no no, akwadaa no yɛ akwadaa bɔne ankasa. Okay. Yɛn nso yɛda ase bebree. Eh, okay, o deɛ wei last eh, kwata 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 nie. Good morning. Bàjẹ́ fine morning. Eh, wo din ne baabi a wokasa fi? Eh, Mr. Kachima, yɛ fẹ́ mi bra Pascal. Meda ase bra, ma yɛntie w'anɔpa yi. Mo ayɛ adeɛ paa, adesua kɛseɛ paa na mode aba no. Na asɛm wei, gye sɛ yɛnya ntoboaseɛ paa kyerɛkyerɛ mu yie. Aene, aene. Me nua, asɛm wei akɔyɛ nsɛm mmienu, nsɛmfua mmienu. Akwadaa no, fa baabi no, wanyɛ adeɛ amma me. Okay. Ɛna fa baabi no nso, maame no nso ansa agreement no so yie. Mpakyɛ woatie me deɛ. First one no, akwadaa no kɔtɔ adeɛ bla, maame no nim sɛ paanoo no, Ebia ɛyɛ ten cedi no anaa wode to eight cedi na wofa two cedi fa tɔ nea wo akoma pɛ. Aane. Ɛna woannya bi. Tie asɛm no yie o. Aane, woannya bi. Mm. Ɛhɛn, sɛ woannya bi a, san fa bla. Mm. Oh, woannya bi deɛ ɛdeɛ me ba koto wei bla na yɛnyɛ sei. Akora, maame no adwene wo ho first o. Mm-hmm. Maame no adwene wo ho. Nti wannwene wo ho anka wonka sɛ ebia yɛredi sei. Na woannya bi no, fa sika no bla back ɛ. Wahu, ɛyɛ ntetee a yɛde tete wɔ fie, nkwadaa wɔ fie. Right. Ɛhɛn, saa ara nso na saa ntetee yi de firi fie na ɛkɔwura adwuma mu. Okay. Ìbàtɔ wotie mi deɛ. Aane. Ɛhɛn, nti ahyɛaseɛ no, momma yɛne foundation no yie. Sɛ anka yɛne foundation no yɛ, anka ɛnyɛ ɛno nti sɛ ɛsi yɛyɛ man yɛte mu a biribi ɛnkɔ yie ma yɛn. Because ahyɛaseɛ no, wɔankyerɛ yɛ sɛ wodidi a abɔnten a, anaa nwura no, fa to baabi yie, anaasɛ fa bla fie, asɛ dustbin so a, fa to dustbin mu. Okay. Ɔma nkyɛe ahyɛaseɛ no nti obi adidi wie a even koraa kaa mu odidi wie a ɔtɔ abɔnten Hwɛ o. sɛ ɛka di n'akyi sɛ ebi sɛ di n'akyi yɛnyɛ bi saa nti mpanyinfoɔ ahyɛaseɛ no momma yɛnni foundation no yie ɛnɛ o message no yɛ kama paa Yɛda ase. yɛtie mo nso nti monka neɛ yɛde bɛto a ɛbɛyɛ yie na asomdwie mmra. Nyame nhyira wo. Okay, abusuafoɔ, eh, baabi a yɛaduru yi, yɛde ɔfrɛ dwumadie no eh, ɛresi ha nom. Yɛbɛkɔ ɛyɛ eh, ahoma no so na yɛne eh, Reverend Prince Asaku akɔ akɔdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ eh, ɔno nso sɛdeɛ n'adwen ɛyɛ no. Yɛrekɔgye eh, oboni bɛka sɛ eh, from asomdwoeɛ kwan so, from a peaceful point of view, yɛrekɔ National Peace Council ne fa a ɛwɔ ɛyɛ yɛ region yi mu na chairman a ɔda ano yɛne no akɔ akɔtwe nkɔmmɔ agye ɔno nso n'adwenkyerɛ sɛ deɛ asie yi ɛɛ yɛmfa yɛnsɔ mfiri he na asomdwoeɛ atumi aba ɛfiri sɛ abɔfra no awofoɔ sɛ woansoma yɛ ba anka wei mma adɛn nti a waba a woka n'anim adɛn nti a waba a wotea no Yɛpɛ sɛ yɛtwe saa nkɔmmɔ yi na yɛhwɛ ma biribiara nyɛ kamakama wɔ ha nom. Ɛɛ, ade akyeɛ bia, adekyeɛ bia ne mu nsɛm. Ɛɛ, yɛwura ɛɛ ɛwɔ ahoma no so, Reverend Prince Owusu Asaku, good morning. Good morning. Mepakyɛ na ne die ma wapom te sɛn? Nyame adom o. Yo. Ɔbɛne wei deɛ yɛdi asetena mu nkɔmmɔ na asɛm yi aben yɛ so na yɛregye w'adwenkyerɛ kakra ka ho. Wadaroma. Ɛɛ asɛm no nyinaa ne sɛ neighbors a wɔn te efie ɛna baako asoma baako ba sɛ tɔ paanoo eight cedis fa ma me. Wotɔ paanoo no ma me wie a ɛnsesa two cedis ɛbɛka no fa na wo so fa yɛ w'adeɛ. Abɔfra no kɔɔeɛ no wannya paanoo no bi but ɔkɔkyini pɛɛ nsesa ɛyi two cedis no firi mu ɛna ɔde eight cedis no abrɛ maame no. Ɔbaeɛ a maame no sɛ daabi woanyɛ adeɛ abɔfra nyɛ saa. Asɛm yi akɔdane ntɔkwa wɔ awofoɔ mmienu no ntam. Yɛrepɛ asomdwoeɛ. Asɛm a ɛte sei Yɛnsɔ mu mfiri he? Mema wakye ma watiefoɔ nyinaa akye. Yɛgye wo so aburu. Ɛyɛ ɛyɛ nkwadaa bɔnesɛm akwadaa no yɛɛyɛ no. Nkwadaa bɔnesɛm. Ae, ɛsiane sɛ ɔresoma wo no, ɔse gye kɔtɔ adeɛ brɛ me, sika no fa. Wanka sɛ gye 2 cedis. Okay. Na kɔ soma ma me. Ɔsɛ kasa sɛ deɛ ɔsɛ nsi kaa no saa nti na nsɛ mebuya no. Aene. Ɔsɛ kɔtɔ adeɛ ma me, paano ma me. Aene. So sidi nwɔtwe, ɛbɛka sidi mmienu. Ae. Ɛno fa hyɛ wo ho. Na wokɔɛ na woannya paano no a, wokɔsii kɔbere nsa, ɛyi sidi mmienu de sidi nwɔtwe brɛ me a, ɛyɛ nkwadaa bɔnesɛm. Okay. Aha. Na sɛ awofoɔ no ɛko wei ho a, ɛni sɛ wɔn ko ho. Ɛsiane sɛ ɛɛ baako ɛna ɛwo. Ama amansan nyinaa ahwɛ. Okay. Enti sɛ yɛpɛ sɛ yɛtena sɛ asomdwoe mu na yɛma nkwadaa no nya daakye sɛ yɛnni hɔ na wɔtumi si anan mu a, yɛnkyerɛ wɔn akyerɛ pa. Dɛn nti na ɛsɛ sɛ akwadaa yɛsoma wo yɛde ma wo ni a ansa woakɔ a, ɛnyɛ tete papa no no. Tete papa. Okay. Ɛno nti no, ma ntɔkwa ba efie hɔ. Akwadaa no kura bɔnesɛm. Ɔwɔ sɛ ɔmaame no tea ne ba no sɛ woyɛ adwuma no ase sɛ mede wo yie. Sɛ sɛ ɔresoma no, kasa no ɔse kɔtɔ paanoo brɛ me. Kɔ sidi nwɔtwe. Mema wo sidi du. Ɛbɛka nsesa sidi mmienu. Fa hyɛ wo ho. Na wokɔɛ na woannya a, ɔsɛ makɔyi sika no. Na ɔka ma bosom sɛ mede mayi, mede wo sika a. Dɛn nti na ɔsomaa wo? Paano nti na ɔsomaa wo. Aane. Paano no woannya a, wei na wei na de ɛdeɛ bi ɛ ɛ sika bɛn sɛ woannya na wayi sika no a ɔsɛ oyi oyi no. Ɛyɛ kɔ abɔnesɛm. Ɔwɔ sɛ abɔfra no maame te aseɛ na maame nso te aseɛ sɛ ne ba no anyɛ ade. Wagu anim ase. Na ɔntea ne ba no sɛ dabi obi soma wo a mpo ka sɛ gye sika a Asɛ wakɔtɔ ma me a, ka sɛ ɔma sika no wɔ hɔ na kɔtɔ adeɛ brɛ no. Ɛno yɛ suba papa a ɛwɔ adase papa. Okay. Sɛ nipa nipa ka sɛ nyame nhyira nhyira no ɛyɛ adwuma. Okay, and and Reverend nea aha. Nea yɛka yi, atiefo dodoɔ no susu sɛ abɔfra deɛ wosoma no a ɛnhyɛ no bɔ. Ɛno nso ho afotuo bɛyɛ deɛ wɔ he? Fine, ɛnhyɛ no bɔ, aane. Na wei asɛm a ɔkaeɛ no, wow, ɛyɛ afiritum wɔ mu, ɔse kɔtɔ adeɛ brɛ me. Aane. Deɛ akwadaa no ho bɛyɛ ne den na wakɔtɔ abrɛ no sɛ, ɛnsɛ bɛka no fa. Ɛsɛ kakra no fa ɔnkɔ koraa no a, ɛsɛ sɛ bɛka no fa nti no, ɛna ɔma ɔkɔɔeɛ. Right. So, Aane. ɛsɛ kakra no wɔanya, sɛ ɛkɔ papa a, ɛkɔ papa a, oh maame, anaa aunty, mekɔɛ manya paano no o, oh saa, o deɛ ɛkora agye, na kɔ ka, kafa ɛ ɛ tii ne yɛ mekaeɛ no, na wɔayɛ papa adeɛ. Okay. Na wɔada su papa bi adi. Ɔka sɛ akwadaa wei deɛ ɔkɔ soma paa. Okay. Na yɛsoma wo na obi ba no na ɔse dɛ ɛsoma wo. Sɛ bɛrɛ a wɔbɛyɛ odi nti na ɔse ɛnsa no fa. Ade akɔtɔ no wɔanya. Ɛsɛ ma mayi nea ɔka sɛ mfa no na mayi. Okay. Ɛsɛ mɛ ho so wɔn kane no. Nea yɛn ani fura bi no, ne yɛtumi som obi ba. Mpo obi ba yɛ nea ɛnyɛ tumi tea no, na wo ɔno ɔse ne ba ɔba no ɔyɛ sɛ sɛ metea no, ɔno ɔno ɔbɛtena ase. Ɛnso nea ɛbɛyɛ du ne sɛ, sɛ obi ayɛ bɔne na atea no pɛ, ɔba no ɔbɛko. Sikafoɔ yi, sɛ awofoɔ no ɛboa wɔn sukuu wɔ ani, ɛyɛ ɛyɛ ade bɔne a ɛmma yɛ daakye papa. Okay. Abɔfra maame ɔnkyɛ sɛ akwadaa no gu anim ase. All right. Na ɔmma biribiasɔsɔ biara mma wo fie hɔ. Okay. Nti eh, Reverend, yɛbɛtumi aka sɛ eh, saa asɛm no a maame no a ɔresoma no ka taatoɔ no, ɛyɛ agreement a abɛda maame no ne akwadaa no ntam. Ɛfiri sɛ atiefoɔ dodoɔ no ase eh, maame no anya ka saa nko adeɛ abɛyɛ agreement. Nti agreement is agreement. Agreement is agreement. Wɔn a wɔsɛ ɔbɛba. Aine. Deɛ ɛwɔ mu nie, ɔse gye kɔtɔ paanoo brɛ me. Na ɛsesa no fa. Wanka sɛ gye sika na kɔtɔ paanoo brɛ me o. Ɔse gye kɔtɔ paanoo brɛ me. Ɛsesa no fa. Paanoo no a woannya, ɔse papa, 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 mayi me nipa afiri mu. Okay. Ah, mama yɛ sɛm ae. Nsɛm a woka a ɛsum fidie ba mama yɛnhwɛ. Yɛ ma yɛ mmɔfra no a ɛba no ɛbɛ daakye. Okay. So, Ae na ne. wose wokaa sɛ ɛ ɛ ɔfa pieces nti no ade ɔkɔtɔ no wɔanya. Okay. Woso sɛ sika nso a wayi sika na ɔka yɛ sɛ wonante yɛ nti nti dabi sɛ wokɔ a mene fie na wo kyew na sɛ biribi a ɔbɛbua wo. Okay. Yɛni mmerɛ yɛn ho so. All right. Okay, ɔbɛni yɛne wo wie wada Roma eh, afutuo tietia a ɔde bɛma ɛfa mmɔfra nteteyɛ ho. Mmɔfra teteyɛ baako pɛpɛ ɛba yɛfrɛ no practical education. PR ebi a wɔgyina hɔ ma mmɛfa mu no yɛba ne yɛbɛkyerɛ ɔmanfoɔ na ɛwɔ nie abɔfra wowo no a ɔte sɛ krataa a wɔatɔ foforɔ na wɔabue mu biribiara nni tirim biribiara nni n'adwene mu deɛ n'ani hu ɛso no ɛna ɛka ne tirim na ɔde bɔ bra ɛni nti yɛma yɛdi kan Nyamesuro mmra nkwadaa no mu. Okay. Yɛnkyerɛ wɔn papa ne bɔne. Yɛnkyerɛ wɔn nea ɔyɛ papa a, nsusuanso a ɛbɛbrɛ no. Okay. Ɛna ɔyɛ bɔne nso a, nsusuanso a ɛbɛbrɛ no. Right. Yɛnkyerɛ nkwadaa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi abrɛ wɔn ase ama obi biara. Na sɛ bi wo ɔbaatan no anaa ɔwofoɔ no nni hɔ a, wɔtumi ayɛ obiara ba ama no ayɛ yie ama obi wɔ mmoa bi a ɔde aboa akwadaa no. Right. Na sɛ ɛyɛ ne sɛ me ara na ɛwɔ no, me ara me deɛ a, ɔbɛtumi mo nso mo kama asɛm a, Dabi wonni hɔ a, akwadaa no bɛkyere no. Right. Akwadaa biara yɛ yɛ ba. Akwadaa biara yɛ yɛde soɛ. Enti sɛ yɛn nso so awofoɔ no yɛma kwan ma obi kyerɛkyerɛ no. Sɛ ɔkyerɛ no nea ɛnyɛ deɛ a, baatan me ne ɔyɛ adwene sɛ woka sɛ dabi, wei mempene. Na mmom sɛ yɛbɛboa akwadaa no daakye deɛ a, yɛmpene. Yɛmpene because yɛ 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 yɛhyɛ berɛ ɛnni yɛn nsam. Ana ɛnu obiara nso so ɛhyɛ berɛ. Okay. Ɛbi a Yɛbɛgyegye nkwadaa no so sɛ mɛbuo biara na sɛ Nyame amfa amma wo na wofiri wiase a aba no bɛyɛ dɛn? Mɛtumi aka ne nsam. Right. Yɛnhu ma nkwadaa no hu sɛ wei yɛ ne a mɛwɔ wo adamfo nie anaa yɛte fie nti yɛn nyinaa yɛ abusua baako. Obiara ka asɛm a tie na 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 yɛ abrabɔ pa ma no. Yɛ saa a ɛbɛboa ama yɛakɔ yɛn anim. Yo. Eh, ɔpani yɛda ase ne nkɔmmɔ a wo ne yɛadi anɔpa yi. Right. Abusuafoɔ, ɛne a wote yei ɛyɛ Reverend Prince Owusu Asaku na woba Bono Apueeɛ ha a, Peace Council ɔno na ɔda ano. Ɔse nteteɛ pa hia. Abɔfra no, ne maame koraa, nni kwan sɛ ɔko asɛm wei ho. Ɔse wagu wɔn koraa anim ase, efisɛ nnipa bɛhwɛ aka sɛ wo maame anaa awofoɔ no, moankyerɛ mo ba no akyerɛ pa. Abusuafoɔ, yɛde nkɔmmɔ no bɛsi ha. Ɔdodo adamfo atena ase, nnɔndu no abɔ pɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Wei deɛ, 30 seconds, yɛrekɔ ara no no. Yɛkɔ, yɛkɔ. In fact, yɛda atiefoɔ ase, wɔn ayɛ adeɛ. Right. Obiara kyerɛ n'adwene fɛfɛɛfɛ. I think sɛ Wei na ɛma sompa no yɛ sompa no. Ahaa, obiara kyerɛ n'adwene kama kama kama. Nyame nhyira wɔn. Right. Sɛ biribiara yɛ kama. Yɛkɔ yi deɛ na yɛnkyea yɛatiefo nyinaa na nka sɛ wɔn nkɔ so ara Ntie na sompa. wɔn ntie sompa no na wɔn Right. follow yɛn. Yɛda Na ase. biribiara ɛnyɛ kama. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira Sɛ wo nso. biribiara yɛ kama. Nti next time wosoma koraa a. Ɛnhyɛ no bɔ. Nhyɛ no bɔ. Meda ase. Abusuafoɔ yɛ.